yada anopa nonso kosia nwumre nonkono na wo ho a wo ye aduane ne dia ma tafo Estate Junction tapa so awo bebe bia tafo melcom ne wo no ahoma ne ye 0242 905518 and 0205 053168 na wo ne absolute for akasa ebusia bibi bo ochina ampaya eja eye bronya na bronya first and Otec 1029Fm bro anopa no nwotwe kosi na nwumre no nwotwe so de ya afu afidie ne to ha ya boa ya ho se bronya no wochena ye de bra wo kama wo mo beba be hunyum wo mo won beba be kinkan nyamesem beba be kinkan na wo mo ba be to nwum ne Vox Day kwa Ghana wo mo ba adum fie CCR Community Music Ministry wo mo ba enti no wo yi afidie ne free ha wochena na se wa ha ho social media handles ahodo ni nyina be fa ne live no ma boa ya me de dwumadie no aba hyane nso se dwumadie a wochena de ba wi eye absolute in adaroma no aso ya sene se wudu tapa satafo brabedi di wo melcom ho aduane ene wode ebro besrew atwoma mansa darumo koko cream no wode bia bene ne capsules no wo benya bi ato mesro ma homani ni efre e was 0244 222 02 na ba Otec hasiya udu entrance wa ye bisa atwoma mansa nduro no na kokoje bi absolute number ne sunie 0242 905518 and 0205 053168. Elson for we no said the secret no na the nansem kura no ye share Christmas yi asia manfo se ensu nkotan wampa so hwebu ne ensu matan kura edu anyina ne ensu ne homepatwo se wunya ensu pa pekira kwan na bia wunya bia no pe vitamin chi wunya bi kura so nya so na pe vitamin ebo adwuma pa bebo mo akoma mu na ade atumi apodwuma se de se ne fata so americ ho cafe bia ne vitamin choco edo so ho sada vitamin banana vitamin strawberry ni nyina ho a edi akoten jama ka so kakra omega 3 6 9 ni nyina bi omu a bebo ama hoden aba edi supermarket woni mu ne mo ahoro woni mu bia no bebo ama vitamin na mpanifo wonom ama obi perfect series engoma no so mekanfo edi abankoda no kenkan buanaka edi GS ajetum so continents one kusi GS no edwa yo te aba English ho one more basic one kusi GS free history of Ghana basic one kusi basic 6 RME yesu kakra Muhammad kakra namde kakra ni nyina bi ho one more basic one kusi GS free no computing so hot markage 1 equals be 6 awro one ya Nicholas bia dia ya dia ba wadabroma wo kona ko ton ma pa dia mankoda no dia papa no ano perfect series eno an ye de mankoda no ma wo mo kan kro atumi apemo option for any set exam questions abro nyina bi e de masem of September ni nyina no perfect dia no ene ye komase for ko putu ja e station no ankran so a danso man first upon one abu we kwan o man mu afa na be tonton ma bi abu was perfect na wo de bi atumi ato number 0243 299 938 and 0540 755 465. Enyuma na ebo so ye muma ewiensem ahodo ne akenkan de amambo osamfo ofa John entwi bo siako labo asomfonom no eyem yenumidin mami ajuwa nyanta tando meni asunaba ohene kwabra boaten Afrika sie no emu ensam eni nyansapo abusia na dia ya na ye no yasha nsam no asia na yasha se ede efri awrehosam a efri amansia central ababeka yensa na awrehosami nyinada ene se wowura bi wone ne yire enetie ababeto dwase ne yire no wabo modia edi nawu agene krade efri ne nsam na abusia se de case ne kwaye ye no abusia asam na ya awreho na emu awrehosam nyina ne se wo wie ye kura no akwomo nche no na nkaja mra entwe na so ya wiemu ade ababeto dwa ene se wo wie ye no suspect no owura no waku ne yire no wasankura dwane wabra wodi sa ewoi awie ye ne amade boni 7 chere edi 7 sechere wadi asem yachi akoduaduama hu baabi kropoti ya asem si ye ewa amansia central ho no ene papa yi baabi asisi a wadwane akote wagina so wato yenkra mumientie amane bo asakire awiei ode mayen we been die hunu ewo amantia central district ewo Asante Mantemi ana opanyi bi o kan sa me sapon na niefi na 57 years
na ɔmo kyerɛ sɛ ansa no koraa na wɔne ne yere no ɛbɛyɛ wɔ ne yere no bɛyɛ wedding no na ɔbaa no de nkwadaa ɛnan na ɛba awareɛ no ana ɔno na mmienu aka ho na no na nansa yɛgya wo awunim afi bɛsu ɛkɔba sɛ ɔpanyin sapɔn ɔno nso wakɔ ne ɔbaa foforɔ akɔnyem na no na ne yere no teeɛ no akɔyɛ menteme ho ase ne ntɔkwasɛm ne adeadeɛ ne nam so ma ɔbaa yi a wafiri mu ɛde kɔto mpanimfoɔ anim sɛ sɛ ne yere no ne ɔbaa foforɔ akɔnyem deɛ a ɛnneɛ wɔhwɛ sɛ kooko afiri a wɔne no ayɛ no wɔn bɛkyɛm na ɔde ne deɛ ama no ansa koraa na akora foforɔ no anim no yɛawo no ma ɔno nso nyɛ bɛka ne ma enti akora te sɛ kooko afuo deɛ yɛbɛkyɛm ne nkyɛ yɛbɛkyɛ yɛ nkyɛ ana nam so ɔmo kyerɛ sɛ adeɛ kyee yɛhu bɛrima no wɔ efie hɔ ɔbaa no nso ewu no asambɛ member wɔ hɔ agyekum do na di bɛyɛ sɛ nansa ɔmo dan no nso yɛde krado ato animu ɔmo mmienu obi a nni fie hɔ ɔmo ma na nini kakra nti ɔmo nso ate ɔmo ho ɔmo nso bɔ ɔmo bra na no na ano a asambɛ member ma apolisifoɔ aso see yɛ a afei de ɔmo tie sɛ asɛ nkabɔ ne bi firi dan mu hɔ ɔba ɛma jakubu apolisifoɔ etimi kɔɔ gyamsɛnhu kuro ne mu na ɔmo ekobu kuu n'ani a apɛniampa ne nua ne afɛ yi na kyerɛ sɛ na afɔliwa 65 years a wawo ne yam mama mu nsia no bɛrima no aku ne da hɔnom a ɛmu no koraa ahyɛaseɛ sɛ ɛɛsɛe apolisifoɔ hwehwɛ bɛrima no hwehwɛ ɔmo ahu no kyerɛ sɛ apolisifoɔ bɔ ɔmɔden a nana mu sɛ polisi duma no ɛɛde papapapapapapa afei a obi adu ɛdɛm hɔ no apolisifoɔ no bɔ ɔmɔden ɛfɛ body bag ɛde ɛmu no tum a amuna anwummerɛ no ɔmo de ɛbɛpie mu ɛwɔ st peters hospital ɛwɔ jakobu sɛnea ɛbɛyɛ a dɔktafoɔ nso ɛbɛtumi adi ewuo no ho adanseɛ awɛ ho sɛ manual na ɔmo nyinaa teɛ no ɔmo tumi ɛbaeɛ nti yɛnya akwanya koraa ne ne papa nyi no ɔno koraa ne abi ɔse ɔkɔ 30 years na ɛgye ma nkwadaa ne paa nkenka ɛpaa saa no na wabɛwu ada ɛpuru n'akyi na wɔn tumi mmie puru na wɔn bu na ne maame da mpa na yɛ awo ahosɛm apolisifoɔ na wɔn yɛ expert bi kyerɛ sɛ wɔn susu sɛ ɛbɛyɛ tuo wɔn susu sɛ ɛbɛyɛ tuo na ɔde bɔɔ no ampansi ebusa asɛm mɛmba no ɔsɛ papa no ɔwɔ tuo na ana wɔn pie dan no nso wɔn ahu tuo no wɔ hɔ nti asɛfo naa deɛ allegedly deɛ yɛyɛ agye sɛ ɛbɛyɛ tuo na ɔde bɔɔ no wɔn hwɛ sɛ deɛ na mogya nso na wɔwu da mogya mu na kyerɛ sɛ ɛnyɛ kuma kɛkɛ baa wɔhwɛ a wɔde adeɛ na etu ana wɔn sɛ ɛbɛyɛ tuo na ɔde kum no aka na wɔtwe ama afei aso no awerɛwosɛm a efiri dam sɛ eguru ɔman sɛntra ɛba no bɛrima no akɔ ne obi anyam ɛwɔ awareɛ n'akyi ɔbaa no nso wɔn ti aseɛ ɔmo nkyɛn ɔmo gya padeɛ ɛnu nti esu sɛ bɛrima no kum ɔbaa no. abusua awerɛwosɛm paa na sɛ wɔwura no wɔyere a wɔne ne te wɔyere kyerɛ sɛ wakɔ akɔfa baa foforɔ ma ɔbaa no koraa nyamdeɛ ne agyapadeɛ a wɔn ma yɛ no wɔn nkyɛn fa n'adeɛ mfama no ɛna gya wakɔ akɔfa tu a twere dɛm hɔ wɔba Facebook ne so a dima yi a wɔde aku ɔbaa no wɔwie wɔadwane esi wɔamanseɛ central gyametanhunu ɛna gya sɛ kyerɛ di mu amaneɛ abɛsom yɛn adwa so kuro ndesɛ gyametanhunu what kuro ekuro ni din deɛ ɛde mu ɛde papa me nam taa to kuro ba ekuro we deɛ edi na ɛde sɛ hwɛ mo bo nyina abɛsene kɔ na gyametanhunu aba Ebjonfo yanto ansɛm no so na abrante ba ko ya botu kwan sɛ wɔkɔ Latvia ɛmamu na mekopa bibia bedi ɛde mbɛde ne nam na agya hia wɔkɔhia no kwanhia wuo ya akɔya professor mo asabre de aboabia mu titupa na busuafo na sesi ya meka sɛ de abobɔ ba efiri aso ya wonhwa mo no ne nsɛm Ministry of Foreign Affairs ya okujeta abrakwa wɔda wano no sabre no ɛne wɔne mpɛrifo no de hyɛ titupa den abusuafo no wɔn kɔ no office ɔto ne nkra na wɔn mo ba yɛ
and was with the mamma dark and nothing is set the fata, no one can bam now so no. Human dross, Tinman to me, Mamma dear, Motaruma, Memphis 7 anymore. Now, Wabra open it, you want brought to a journal, what can say, Didicano, a ban wujna, a ban one, Muamma Modakena, someone can fra said the share, Nana, a jesia, Okushia, the quenchia, woo, ya. Now, what just a ban on Tran and Tosso, and fan, and some would also ban to Mufunu, no manamuntu be a da. Ye was a ban you be a don't see, Womo Frasa, what air, and ye right from the word go. Go, Chesa, what a drum be ya, one more call Latvia. Befree Jema Embassy, now one more was so group more. Aqua shred near Tibintin, some room, ya pa people, near Yahoo de Triamois. A cofan and a share woo at the Bayaman Kushia, a share and Kushia woo. Emma Zabri, the Niran and Ma more your tree. One more higher to Chesa Munya Bossito, Enyakuma Toyamo, Enyabu Trefa Pa and Fama Abano, or on Munchu be a Safa to be also one to piano, one more to now what Chesa, when he can't cry the crater, I could do crude moon, at their command penny for me, the Safa to piano, now woman so frunty, says a woman cocan. Enye aban mu mpelifon kwa na beko ne mu mabusuaku a won mo anase na Jeffrey mu no won be ni papa ko yini mensa bia ka aban no hwemiyefo no ho na wo mu nyina ko Latvia ho ne yakwa hwehwe mu ahurudie ntimi nti a ekofa wuoyi kwahye wuoyi edebra eye nana agei ahia etu otrese we no ekwenye esuno de yentwa so kakra ne mu aban no mu ntuo de techire people ko fa de ba ye wo mu nso abi mu hwemiye no wo mu no wasoma bobo a wo mu ekontinyame adom a ne kurakura mu no sunsanso bia no befiri akire aba no bibia nso betumi atwentui won de wo hye bo se fan ye ne kuredie ne se ne se fata bia no de ebusua ni nyina bedadi amama hunu de etuamu na yakwa akopiem ewo ama saman na babeto dwa se eje kwadwo mensinu emu ewo ama saman ukopiem ewo ha robbery incident bi esi ene yatamane ne Montreso community 24 ebetro dwa se arehosem no esi nano kwasiada December ne da na etoso aduonu baako wabra na be 130 abosa na ama saman police division no womo epic intelligence bi se nkrofo bi abon madwene mu po se bro nya de won betia si akire no makwa robe nkrofo no womo ko ye no nsta ampani ampa ene nipa nsia won ma hyehyehye max bia ene ehudi ya ya eche etria sui ya hyehyehye bia se kan ne etuo ni niam bia wom de kwa bokro no na ni nyina daka wode mo ho ne akire se wabra posifo kwache wode mo sa no womo ye se ne won betututuo na boba posifo sansa womo nchen ma posifo kwache won muntum enti womoto na posifo ato womoto na posifo ato ewi ase enipa miensa de etuo ne kan womo pa womo no nkobokro no e ma ekire se weeto na we ato nim no ama womo de ndie womo prepre mu ode pa na miensa aka de womo pre mom na so womo de no na ewo fom aposifo kyese mu miensa ne dwane miensa na womo de no na mu ode no aba beto dwa se wonum nyina da wafiri mu na etuo asekan ni motorbike ya ni en register ye aposifo esizi ya wonum agye ni nyina mu na aposifo kyere se ihwemu awoduro bia da wo se ye efa womo ofiri mu ne ho no ye de oma mu na ko police hospital ye kwa akokora na ihwemu awoduro bia yakwa ya dia fa autopsy bebem na momo kan e dia kire hospitals a etwa community 24 ene tema ninkna ho ahia nyina se wo bi atumi akoso afofo na yetroso na fe yenko abro mantamo yeko bro nya idi aposifo wormo de amanebo ba ye betudwa ni nyina no na ye wo mani bra brese krodomo a wo pese ni pabonfo bia no obeba kromu no obeka no eteno ahwe erunti mpanifo wo mo etutu anamon se na efa tenti e bromantamo de wo mo so yire wo motamu pa se ni pabonfo bia no be ni tire ene ke wu bedi awu a yeso ye besi kwan kra nsan baba bedi awu na wotaman bofo fro de baba betudwa se wo bra wo ni breye se wo beye soup no ene wo tumi akire ni pa be duonum 954 suspect a one more achie e wo bron mantemu police command no police adomo a one more ho no na wo motutu anamo a etesa na one more kire se we eye adwade a odifa enubone ho ene wo mu enomo no omdi mu akotripa ne wo nsusu kura no a adwafo ayo na adwo se mu yosem no obeyo na ama obi timamuni bi ho aka no ne ade betan fa ho die so na wo mu ayo tibronya yi wo mkire se enibra wo mde gu afom no enam so ama mo atimi achi nipa adwunum enan yi na mkire regional police
intelligence directorate no PID womo na atumi ayom ne aposi afro bia ya womo aka womo ne kan tam ne bomu ya womo tutu anamo ti sa da wo se me aya womo ni prepare din dia womo tweno madwene edi si so pa no abesim banda nkrankwanta odumase dumasa na afei wanchi ne doma samia horo no wɔn mo mani prepa sɛ wɔsɛ wɔn mo hwɛ sanse bia si ye kan pa akɔbro mantam no mu pa no asa kuro yi na abɛhuru sɛ obi mfo bi hu obi betumi atutu anytime anyhow obi betumi atutu obi botom saa na ɔfa no ho adi ɛno nti na nam so amampanifo wɔn mo awe na wɔn hwɛ sɛ wohwɛ wɔn mo mfie no a free dunwɔtwe kosi na duanan no mu 18 to 45 years na wɔn mo kyerɛ wɔn no wɔhwɛ sɛ edubɔni dwa edubɔni ja bɛkɔ na obi tiboto su potopro wɔn hwɛ a wohuru sɛ hwɛ wɔn ho na so moto no betumi abutu moto no behunu na nwi awurade moto na say the motor is pregnant we kyerɛ moto no nyim wi na ɛhyɛ ne yam saa hwɛ sankofo no awurade de sɛ ni mo a moto no betumi inspect search babia hwɛ babia ne ade a so mo babia adan moto ni se a emfansefo no behwie akusan sɛ de hyɛm no hu hia no bo sɛ hyɛ moto ni yam ho saa dwom ɛzonfo mo sɛ wɔn mo gye nyoma bi te sɛ tramadol na wɔn mo gye ye ne wɔn de tai nom da bom saa na yeyere pape no waka hye hɔ wɔn mo twe bi pii na afei nso nwi bonsam taa no bi piameti consume koi se no nyina wo mo chi bia no so mabɔ boa na fe yaba no indian hemp no wi no aba no eno yeso mo wi chiwabo tubako ne owia so wi ayi bi streptors de obekora ase no bi no wi da bi oboa nya no bia chese wi no an na dodomu enti perifo wo mo chi wo mo normal robi wo mo chese ba paso mo de twitwa wi no ne ade chese bebre wo mo je abubu ya wo mo ho pragia no ne ade afi matches ni cigarette bebre wo mo ho na posifo wo mo esiri people se emfanso hwa enkofo yi ye do mo kokoto na wiwi mu di ne mom sabre no wona montre so aburu so bi wo se fiatade na wonam ho beka se onye posini entu ye mu yo sama prekope no bo so obi ayirewo na aso de nipa do be konsan so nse police atade nti ene nyina ya de a wo mo ahyase na so wo yo de egu akwan mu a ebebo ma nipa bonfo a mbaju kura boso no yatumi atu ase na boa se be yi a bronya die no ebe toti na emu ada ofan ma ye ho atumi atoyen awie ye nyina we so na ensema hodo a ye boaboa no de bremo no yemfa insi e wo hasamfo ofa John entry bo sia kolabo na boafo bi eye nana kwadwo apia enoba afia abojowa ejasam sanso na papilo kan ho no boabo ansam na no de ma yen papilo kroya na bebo echido man nsam ahodo no ye kenkan ye de ema mo emu asomfonom no awie die ye yemienu din mami ajowa nyanta tando menin azunaba ohene kwabra boatin sinama ne mozi ene team no ade yetum Facebook ema wunya bi ehwe jwame wo birthday ba come from wom ma branch ba kon wodi na woda panne Fosu Solomon Nyankropon Ishop happy birthday to Fosu Solomon dodo no friends Sofu Solo na da bibi ne so no happy birthday to you minia Nyankropon Ishop no wakoma so ade nyina ne wo pe afia wi ye ne na sase mu nyina Nyankropon wonyo enfama memo official panso enso ate let's camera amen yakọ ama Asem Beba Dabi dwumadi atwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Ani, say, I'm a wife, you know, you're tested positive. I am no says a cool malaria morning, you know, I'm negative. Adia, one my way, Hepa Plus Mixano, and what do you swabba? I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no, not plus mox, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and one meranums. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, one nomono, to malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quadawan in Fiadu Yunkan. Our pharmacist and her bar shop. FDA Aje Jodin Cratway. Hey,
Opani, Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma me koto bi mame mano. O wejajai. Abua wa mo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GIG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, ni nyina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne ba ne combine so a owo ni nyina bi. English nom and maths nom. Me say books bia ni ho perfect series any bi. Na GS, any naka, and so am approval into obata bia nkoto bi maneba. And na say we there, so ko bi kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura de, what boa no so say hwi wo mo sa set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a atufo nko aputu aja station ho a enkran dan so man first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomodin
Oduma nkume nyame enase enkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no. Arofo ne adehye awiai yema yenho ha. Yema yenho akwaba. Ema yenho ye hyiehia. Aha eye Otec 102.9 FM sunie ene eye bronyada ene eye branda ene eye bronya busumi de toso aduonum yensa emfimpinu ne aduonum nummu ene ewi ene ya sehia bio na Asem Beba Dabi dwumadie no ya de ba besomo na na wiai sane adwumadie no te no afi enioma koso ewa fi mu sabe yesi onipa dasani wote asie eya tena wawo ho ase kai nioma akoso ewo wo ankasa wabrabom se wo kai ya de woye ni yie no yere wo na miem de wanye ni yie no lusu na nsu ya beta anye yie mu no empienkọ na to abraboso sa ne wiase abrabote enti enawia yi dwumadi a yedi ni nei eye dwumadi a etwato in the year 2025 enti enenhia mu ade ba ko esefata so onipa bi acha ne nso na wo fam adwen eye nsemu a afimu mu amudi mu ani di achi a akoso ensem de yakabi o yakabi nanso Ewurade Nyankopon na dawroba waboa yei ota yachi ewa akwanuasa hodo nyina mu se ye hwensem e ba yanim de amaka sabe enye bibia na beba ebetumi awie peye ebi wo hosa ebi beba entumi maka na chese de sese yeyo eni se ye bot transfer se ekomrem ana ekonananom anim ebi nso wo ho a ekwa abusumfie de sese ekwa asori fie nso kọ de ye kwagya de ama imam bi se ye de hya won sase to aso eno nso wo ho nanso yenkani nyina mfua enka nkyere ye ho se in the year 2025 Asem Beba Dabi dwumadi a ye die ensemu eba ye nim dodo no a nokre yesemu se asumdwe bai dodo no a nokre yesemu se de ye hwe ni mu se sie no esi enti na wiei yadofo yetiefo mo amowo miaya hodo ya yenimu didwumai na wiei yenimu nyina na ebe boadem yebe bie huma no atum na yama obi biara kwanya awiei wonso beba so bi ebi ho a ye kan kura no eba ye baabi asasem no kosi ye wo wante ye be ma asa kwanya no engine room wa ha na ye wurawuram ene archives a wo ma ye gumanim ha ya ye bedi ho nkobo no enya asem ketwa ensem de afi yakabi na dwumadi ye live ye social media handles ne so mo amonso mo baso moto ye nkra mo ne ye dinkita honom ne ade no Nyankopon hyira mu nyina wate se wo ba ye Facebook ne so wo ba ye YouTube ne so mo amu nyina mo baso bi beka ye ho ma TikTok ni so ye nyina ye bodemu na ye dinkita ho no Nyankopon nya mo kese pa na wie ye bebu bomudi ewa afidie yi so kyerɛ sɛ mo aboa ye mpa na ye kan ye se kan sebe ye wo yaboafo ye wo yadehye wo yadofo ya wonom nso di won sika ebebe hye ye ndwumadie mu in the form of sponsorship na wiei omu nyina nso no Nyankopon ye won kese ye dwumadie ye ni animu ensem a ye ka ewo dwumadie ni mu sane ye wa wo nso wutie ekoma wo no ye bema o sa kwanya no nso ne ye bechebi na wodi bi nso atu obi a wono nso tie bifo na etumi aboa abrabo eye teneme ma mentene ho se kokoba se da bia wo nko na wo tini wo bia enye check yourself
ekokoba se da bia wo nso nko an obi tene wo a eno nso enye check yourself entitene me na me nso mentene wo saa nete enti enabnai dwumadie no eye very packed yeah ensem wom pa ena oba ye Facebook ne so ana aba ye YouTube ne so a yedam wo ho krasi asomdwe nka yen omo aye no ntutu ya na mon fansiye ena okoye nuanom Be Love Radio for ho e wo Spain man ni mu a awie wonom nso abiebiem wo ho nyankopon hyira won ene mu amowo United Kingdom mu na mu nso mu tie ye nyina nyankopon nya mo kese ene the likes of GN Radio for ye hyira mo krasi asomdwe nka mo ene Patmak Radio, Abawa Radio, Amansan FM, Brini Radio, Sahara Radio. Omu nyina nyankopon hyira won na wanya won kese na won tutu wadamo enso fancy. Ene Kings Radio, eni ni TV. Ye no nso wo Paris France abuchima enimu nyankopon nyemu nyina mo nso mo kese. Dache Hima Radio wo Denmark, Rakus FM wo Belgium, Sky FM fo wo Columbus Ohio. Mu nyina na wiei nyankopon nya mo kese ontutu mu anamonsie na omwa mo ewa akwaniasa hodo nyina mu information center sada ne da monso afi mu mofa yendwumadie ama amanfo etie yen yedom wo sene ye modo yen no yenso yedom pa omo eye information center yi obi ohono mu a uhuno no oda ne ho adi kiro na so Krobea me pa chaw asomasi ni o na wonso wani age unima de kro nipa no owo fie na wo fa wo kasa mu bitia o prepese obehu saa na yenso a yete hei mo a munso mutie yen no na moto yen kra ne adi nim no se yehumu a na yenso yani age prepese yenso yebehumo unim anoma sebe ne ho efa eyentakra yeah enti sebe obi benye di akwa we die okanya nsasem akwa we die oka sebe nkwase asem ni nyina ye nipa ene ka kire sa nipa kro no enti ye moa na mode ye nam enti nyankopon hyira mo pa information centers for nyankopon hyira mo afemu amunsu mutie yen ewo mo kasi mu mo amutie yen ewo mafie mu mo amohwe yen enso wo meaya hodo amu wo nyina no ena wiei yedamoase bebre nyankopon nya mo kese na ontutu mu anamo emfansiye ewo akwaniasa hodo nyina mu mo amutie yen adwadifo kuafo ni nyina yentumi modin nanso ena wiei yesre nyankopon ni hyira ene na hoden ede mamo o ma monitor yen both on Facebook ko Facebook mame na wo ma monitor yen e wo YouTube de obeba ha bia wi mebo ni den na masre nyankopon hyira de amano de edi kan na naboadu na wi na naboadu nyankopon hyira opa YouTube na medin kan koyi onya okese na naboadu nyankopon tutu anamo nsiye wo New York United States of America mu Asem Beba Dabi dwumadie wo mfa ni agro kra na buadu ye pese ye ka kire wo se ye do wate nyankopon hyira pa da ne da se ne mumye di ahia ewo afidie iso no ya na ye ni so ene ben infancy ya wonso wo sawia ebe ye do wate ye do osi akra ya Krobea Asante eye mamu happy Christmas ben de bia wonso ta ne di hia mu ewo afidie iso nyankopon hyira pa wate na onyo kese awiei ogoromensa yeah manso asi onwirufo mo ya de achitaya amode amaye ewo safi wei mu no enya asem ketwa ogoromensa ye pese ye ka kire o se ye do pa wate ye do we love you very much nyankopon hyira se ne da ne da wo sei udeta na wo ba ntentan ne so sabi enemre data wo Ghana hanom no enya asem ketwa o ebuo ni bi wom nanso sane wo sei na wodi asuo nwunufu anim ene wonom ba ntenten so wo YouTube ne so no ye ni so pa krachi we nyankopon hyira no ye fa ni J Max sa krachi we oba ntenten ne so say ye YouTube o say ye Facebook o ka kira manfo say mun share nyansa no
ɛma amanfo nso nya bintie J Max awie yɛ dɔ paa wate Nyankopɔn nyɛ okese sɛ ne wudi adwumadie ho adanse bɔ ho dawuro ɛma amanfo etie yɛn no Nyankopɔn enhyira wo na ɔnyɛ okese na ontutu anamo enso emfensie Grace Asamoa wonso ba ahomane so Grace Nyankopɔn nhyira pa wate kyerɛ sɛ munyina mo ka ho bi ɛna Asem Beba Dabi dwumadie aba beduru baabi a aduri Henrietta Aboagye ye wasena na Krobea unsire nhyira ma yɛn Nyankopɔn nhyira wo nso bi Henrietta Nyankopɔn nyɛ okese pa wate sɛ ne wonso ba YouTube bi so ye call live wudi achi na wode comment ba nom ne ade no eboa madwumadie no eye kama Nyankopɔn nhyira no ɔnyɛ okese Kofi B wasi Krobea Dubai for Dubai for yɛda mo ase pa Dubai for sɛ ne yɛda ne da mo nso mu di achi na mo nso mo boa yɛn no Dubai for yɛ ne gyema hɔ pa mia me ba Mr. Sare Construction Mr. Sare me bai Nyankopɔn nhyira sɛ na dada Krobea wa wo bani esiu Mr. Sare Construction yɛnso yɛ sire ni bede bawo Mr. Sare Nyankopɔn nhyira pa owura yi sɛ ne wɔno nso wuram input a wode ba no ya na yɛ ni so Nyankopɔn nyɛ okese Francis Ajay ye Franat Plus Enterprise for Francis ye dododo sɛ ne yɛ ba live a wonso wuram wo share na wonso ma yɛ hu sɛ kagye tiafo tie yɛn na wode wonchi akra ta ma Patricia's Kitchen for no best breakfast for no Nyankopɔn nhyira Francis Ajay sɛ de wonso ta yɛ chibua yɛn no yɛ doda wase Prempe Christopher krachi we Nyankopɔn nhyira no ɔsɛ nana Otec de mo yɛ bibia o nana Krobea sɛ mo tena sisei na mo Kenya nsasɛm no de kyerɛ yɛ ne a ya na yɛ ni agye Nyankopɔn nhyira mo nso wate na wanya mo nso mo kese na wontutu mu anamo enso mfansie Salifu Bashiru wonso wo fufuo na wie fufuofo a mutie ye nyina Salifu adi mo anim de mo aba Nyankopɔn nhyira mo pa na wanya mo kese Frankfurt for Paulo sei owusu ansa ono nso wa ha na osia Krobea Germany ha ho yemfa Asem Beba Dabi dwumadie ni agro especially yene ye wo Frankfurt ano na Krobea ye do pa Matie buru medehye yenso ye do pa Nyankopɔn nye okese Nyankopɔn omoa wo ontutu anamonsie na wonka ho ewo akwanuasa ahodo nyina mu Nyankopɔn nye okese ene oba ye Facebook ne so a amanfo yalenko isawia yalenko ye dododo Nyankopɔn enye okese ena wie ye tiefu etie yen adofo a eta yachi ye pese ye ka kire mu nyina se ye domo pa Nyankopɔn moa mo na onka mo ho na ontutu mo anamo enso mfansie ewa akwanuasa hodo nyina mu sene ekɔ ene de eba no ni nyina ye beka ewa afidie yi so oba de acha me akra achina de ya de bebɔ nwom enti sɛ ye won kra ye di ne ne uhwe ye dwumadi a ye die ya Asem Beba Dabi dwumadie no to de bi a sene ye ne ye tenase ewo office na ye bobu ye nsɛm no Ebenezer Awurade Nyankopɔn ɔne ye didi yi baabi a ɔde ya ba beduru nie asɛm bi wɔ hɔ no mu asɛbe ɛba ye ne ankasa ye ni mu a na ye ho hyehye yɛn ɛtɔ de bi a asɛm ni bi wɔ hɔ no mu a wa wutie no otumi ka sɛ asɛm we paa de ɛbɛyɛ den paa ne atumi asɔve saa case yi nanso bɛhwɛ no saa asɛm a yɛn ye hunu ne sɛ ɛyɛ kɛseɛ ne bɛyɛ denden dia ye twan no saa asɛm no na Awurade Nyankopɔn boa yɛ wɔ ɛna wi adinkan ka bibi kyerɛ ye tiefoɔ yadɔfoɔ ansakora nene de me pese ye no ɔbɔ yɛ akramo afinhyia pa nso so afin kɔmɛtu ye buru ye ma ye tiefoɔ ene wana wɔhwɛ ye nyina afinhyia pa afi enkɔmɛtu ye afi sɛsɛ ne etinkwam enkwa ahoɔden ewo mu abusuafo Onyankopɔn
animonyam enka Nyankopɔn ɛwɔ sorosoro na asase soso asomdwe nka nipa a wotie yɛn soso abusuafo yɛdamase a ensa Onyankopɔn onhyira mo sɛ bibi foforo bi wɔ aseda akyi a enka yɛde bɛma mo na yɛn soso de betimi aka ne sɛ Onyankopɔn onhyira mo sɛ yɛhwɛ yɛdwumadi a yɛdie a yɛne yɛtie yɛketewa bi na mmom mu tie yɛn no ɛna dɔɔso ɔno mo nso ɛna boa yɛn ɛma yɛtumi yɛ ne ayɛyɛ sɛ yɛkasa ɛna nka mo ntie a nka te sɛ yɛgyina kwa yɛm ne yɛtuhu ka yɛto kyerɛ ennua ɛne nhoma na nso so mo ɛna mobɔ yɛkyi dɔm te deɛ yɛka ne sɛ Onyankopɔn nhyira mo paa mo a mofrɛ yɛn na motenetene yɛn mo a mofrɛ yɛn na mo hyɛ yɛn kunan mo a mofrɛ yɛn na mo ma yɛ akwankyerɛ Onyankopɔn nhyira mo paa ami mo nso so a sɛ eduru ne ɛden a mo ɛna yesu ɛfrɛ mo baabi ɛte sɛ social welfare ahodoɔ a yɛkɔ afei police station ahodoɔ a yɛkɔ na yɛka na yɛgya Asante hema ɛkɔɔto yɛyi wɔ mu a ɛnyɛ yie ɔmo nso so yɛda ɔmo ase paa eduru deɛ ɛden a na yɛawɔ so ɛde ama wɔnom na nanom te sɛ firi Otec na aba sɛ kim na ɔmama inki no akom afei na yɛdi nkunim na yɛdi kɔ ɔnom nso so yɛda ɔnom ase piafo abusua sɛ mu ni hɔ a yɛni hɔ yɛmfa nimonyam ɛmma yɛ ho sɛ yɛn ɛna yɛyɛ yɛnim sɛ enipa bi wɔ hɔ ɔmo bɔ mpa yɛ taa yɛkyi kwan sononko so sunsun ɛtaa yɛkyi ebia nkɛnte saa koraa no a nka ebia nka yɛmu bi nka yɛnte sɛ nea yɛtie ya yɛnim wɔ mo a wɔmo bɔ mpa yɛ ɛde ma yɛn asɛm bi wɔne yɛkɔtena so wɔ office a etimi kyerɛ so saa ɛte da bi ma yɛntu nhyɛ da yɛsi ama yɛ ho na wɔtwe yɛkɔ ne yɛkɔda so ne yɛbɔ ho mpa yɛ na yɛhwɛ na sɛ na wɔtwe ne duru a yɛba a yɛbɛtoa so ampa na wɔtwe no ɛnkɔ a ɛmmra no na ampani ampa na yɛde ka no a kɛyi na da fam kirim sɛdeɛ wobu dua na woka na kyerɛ no na ɛda fam enti akora yɛsrɛ Nyankopɔn nhyira ɛne n'adom ɛde ma obi biara wotie yɛn yɛde adwumadie deɛ me yɛntusu sɛ obi taa yɛn wotaa yɛ kora na wɔboa yɛn ɔmo di atam nyinaa yɛda ɔmo ase ɛfiri sɛ ɔmo na di atam a ne yɛyɛ kɛse ne amanfoɔ tumi se kwaso yɛbɔ ho nta yɛnim sɛ mo ntaa yɛte na mo nte aseɛ enti mo nso so koraa no yɛsrɛ Nyankopɔn nhyira ma mo sɛ mo nsakyera na monte aseɛ yɛne obiara ɛni asɛm akora aseda kakra a metumi abobɔ so ɛnie meda ase eburo ɛgya kɔ me nso ka biribi kyerɛ tiefoɔ ansa mayɛ tiefoɔ ase yɛne hwee a yɛbɛka kɔtɔkɔse 100% na wɔde kɔ akyirɛ ɔsɛ deɛ aka akyirɛ ne dɔɔso nti yɛde aseda na yɛde ma ɔmo aseda bosia paa na meto boro yɛ tiefoɔ nyinaa ɔmo ayɛ adeɛ paa nana deɛ yɛka ne sɛ Nyankopɔn nhyira ɔmo yɛbɛtena ha na yɛ kwan na obi anti a nka yɛ kwa sɛsi a yɛte dɛm ha yi yɛde yɛnim o na deɛ ɔno nso wo ba bi a wɔtie wo no kora wonim no ɔmo a mo tie na dɔɔso paa deɛ yɛka ne sɛ aseda kɛseɛ paa nkɔmɔ obi bia Nyankopɔn nko so na wɔnhyira ɔmo na ɔnkyerɛ ɔmo ahyɛm na wo sɛ YouTube hwɛ no ɛyɛ credit na mo de hwɛ o na nso obetimi nya adagye kɔtɔ ɛbɛhwɛ program yɛde hyɛ aseɛ from January bɛsi nnɛ wa mix it da saa nipa no Nyankopɔn nhyira ɔmo paa ɔmo ni hɔ a yɛni hɔ nananom sɛbi nananom abusumfie a ɛkɔ nana asɛ bitimi ba na engi room edi Amerika ɔkɔ wasoa na ɔde kɔ bɔkɔ so bi sɛ kɔ yi apa yɛ kama nananom Nyankopɔn nhyira ɔmo paa ɔmo ata yɛ kyi gyina pa na ɛkɔ sɛ kasa Nyankopɔn nhyira ɔmo yehowa na wɔhyira no wɔnhyira ɔmo paa na wɔntrɛ ɔmo ahyem na sa afida yɛbɛhyia bi ma aduma na yɛkɛseɛ paa na ɔbɔ ka sɛ yɛni ata obiara wɔtamfo wonyi tamfo abrabɔ ma abrabɔ no nkɔ yi o yɛsɛ abrabɔ no nkɔ yi na no ɔtumi bɔ bia nyinaa obiara wobɛhu no akyirɛ no sɛ memekɔ akamansa anyɛ yɛdeɛ yɛka sɛ Nyankopɔn hyerɛ obi biara na ɔntire obi biara hyem ɔma yɛ nkwa ne ahoɔden wom a sika tatoɔ paa na yɛbɛhyia bi mu a yɛtumi asomsom pa da sieburu arɔfoɔ mabedwafoɔ ɛna wate ɔnom nso ɛnka no na yɛka yi sɛbesɛbe yɛtiefoɔ
monne yadofo awie yadomo pa dwumadie challenges wom. Yes, I'm telling you today. And somewhat a woman no esoso e both honamwani ena honhum nso de. Yeah. Obi wo hono mo asebe wa wani tua se nioma se nipa we wo yo no eye nioma fo. Na woni hwan so koka se okonfo ne se ko. Enti wa wo benya akokoduo no akwa konfo asem no. Ujiri se sa konfo kro no de no de ba be yewo. Wono nso de ba be siani. Nanso adom wura adom wo wie mu nti oboa ye kan ye ho. Sankante sa sebe enko hene a ote akonwa so. Sebe na wasan eye loye muya. Sebe enkasa hini obetumi akofa maame ene ne ba. One wonu nyina beda bom nkebe ye nke enye enti ujiri sasa wo kasa nipa we hu asem a ono nso mfa obefa nenso adom no de nam onim sasa asem enu enkoma yedi ye no sam ka kire o se ye tupatuo enu ma patua sa kotwea ba no ohini ni ba panyin eye misro oba panyin no aware o eye obo sesi a ni ba panyin ni kuna gya no e de na manana because you hu se nana ne twempna dabi nana hwe no eye chi wade kura nana hwe ni ba panyin so ohema bia ne ba ene ohene enti se nana hwe ni ba panyin allegedly enti wi a wo hwe ni ba panyin no ena ni kunu eba be hu se se nana de wuye nie en wagya oba no e de na ma ohene no be ma de ti ahwem watu kwan enam sa ansem gwin mama nsa kire obio sa nana kro ya ne wafa ase ma ya miemu eye onwa ne wafase no mienu o na na bo mo wa bo mo na wonim se sa maami ye no oba betena hai se woka kwachira maami ba ko wo ho a na na bo ye sa ba ya we siwa de na na bo no enti wasa awura we nko akora ho no line no ba ko asara ba beka ho I just say pentani bi a owie anuafo mienu a okowuye no okay anya ahema ko ko ne so wode no aha e video enti ensem ni binie minia sa asem bi sei o tan asem no na wo ka no kore e di kire nipa ya ne nipa mpe eto de bi a o ba ye office ho no mo a ensem no bi tumi dane ntokwa enya asem ketua o etumi dane ntokwa memeti yi eto de bi a ba office ho no mo a sebe nya asem ketwa ubutumi fu oye ho hwia na enye yie nyame masem ho nyame ma mi bi asem ho enye minua bi asem ho eyo bi asem ho nanso yesi ye di jawo a na ye de asoa wonti ye be bi esa ohwe ma asem due ba enti aseda enkan Ewurade Nyankopon ena wiai ye dwumadi a ye die ye de dwumadi ni nyina eba na wie ye ende ochena eye voice du kwefo ye be bonyom ne ye de adanyame ase ne ye de yinyame aye ne ye de abo a wa atu di amabronya no ne ye de amanfo zo mu hu asada me masa de sponsorship o sa so obe sponsor dia etie for ho pe ba bi dia fo
o pe ba video fo share obo say me de o say me sa pa say me sa fi bia me sa I go on sponsorship as dia won sa da I go on sponsorship mo keka nya me de o si say won sa omu huda enti we no omu keka sa no me say won sa ka kire omu say na Krobea say o go on sponsorship enti ke chena de omu sponsor me ya to form ho na mbo hu etiefo o se chena de obesa ne ahwefo enti ene engine room ewa ha engine room akwa aba ana me joso good etiefo krachi ye frɛ no Jataba ni dipe shada kam wo ho le Jataba na dodo na adi nim no ono anso na me frɛ no engine room kyerɛ sɛ dwumadi a yɛdie anuanom ɛdini o ɛden ansa na asɛm no ɛbɛba afidie yi so obi de na asɛm bɛba ɛyowurai ɔne bɛdi ho dwuma ɛnɛ wokɔ me WhatsApp status a me de ne picture kɔtoo hɔ ɛna me twerɛ loyalty is royalty tie deɛ meka no loyalty is royalty sɛ onipa oni nipa nam wa ahobrasie mu wɔ otie mu so esayadwen kama wutie ya wo sa nipa kro no wa ahofama ɛwɔ one session na saa de no ɛyɛ adehye ɛna ɛyɛ sɛ wonyɛ dehye a untumi enti Krobea Asante kodoko wa asɛm bi a ya no ɔka ɔse sɛ dehye a nkɔko no a ya no akwa nsu dwane edu ba bi a ɛden na sɛ dehye wo twetwe ho na wa nkwa akwa dwane kyerɛ sɛ dehye you play a critical and a crucial role that is him anuanom owurai wa bojuma in the year 2025 nyankopɔn hyira ɛna mesrɛ ɛdema owurai a wote hɔ yi me yi ono to nkyɛn sɛbe me dwumadie mu manya ma sɛ ya na menye babia bio kyerɛ sɛ afono me mempɛ babia bio ɛwɔ wiase radio madwuma ikura mu menyinya ebinom bai sɛbe oni obi nam na woyɛ sutie de manipa esi wo ayese wo ya kwada no akosu adwuma na wo master wante ne nsan to so anhyirawo na wapre wo hokɔ obebre papa enti na wo ya kwada na wo su adwuma nya wo ho abotre fa ma wo master nhyirawo na fa san hyira no fa nante saa na radio adwuma wo ya yedie etie sɛ wo brɛ wo ho ase mampanyimfu edi wanim kyerɛ wade a wo behunu benya din po de kyerɛ esene sampanyimfu no no kra na meka kyerɛ sɛ ye wo binum e brɛ wo ho ase hye nipa binum ase sɛ wo mo no e wo din omo no so ntumi nkasa no onyi ne master mfrim me di oma me ye nampa wo radio social program ni developmental program adwuma mu wo se hwie so ye friend na nyame Paul ba sesi a mi wodi wo man Ghana musene na nyame Paul enti saa no meka se me mo na nyame Paul din na minyi na ya na meboayi sebe se wunya din sene o master e wadwuma a wukosua a wonase mu a eno nkyere so onaso nya o master o once a master he is always your master ba ma master nhyira wa ansa se wa ma master nhyira wa ete se de ya to na wakwa akosa wo panyini a wo wa ne kon ho obebre enam sa ayo sunti me sesei se magi akwada ahyemase e wo radio adwuma mu menye bio enkwada no bi bai wo yade anya sane wo bi yade anya kyerɛ me wo radio so a mitumi twike wo hwe ya megwawo saa na wo bedi sebe de anya kyerɛ me a meka nam de akyerɛ wo meka na me de akyerɛ wo na meka na sɛ wo ntemase a de wo ye anya no ya twudu si kwamu na wo mpa wo de animguase bebrɛ me memo akɔ ebi no bai
ne bɔne a wɔbɛyɛ yɛ woyɛ adeɛ wɔ m'akyi deɛ bɛyɛ bi a me ɛbɛda di wɔ m'anim sɛnea me Nyankopɔn bɔɔ me no obi wɔ hɔ a yɛtumi yɛ adeɛ de sie no obi wɔ hɔ a wobɛyɛ sie ɛbɛkɔ ɛbɛsa ba bɛtɔ nipa n'anim ama biribi a ɛkɔɔ so bi aba bɛda di saa na me Nyankopɔn bɔɔ me ɛsono obiara ne deɛ enti nsɛm pii yɛkasa wie na mmom yɛdidi wie yɛnkasa wie enti Nyankopɔn hyira no na onye owura wei kɛse sɛ nhyira yɛ a yɛsrɛ yɛ a mensrɛ bi nso mfa mama badwafoɔ ɔbɔ adeɛ kyea me agya kwaa me nhyira ne bi nso nka mo kyerɛ sɛ yɛtena se ɛwɔ nsɛm so a adɔfoɔ yɛ a na nya asɛm ketewa wo ɛbɛba radio so asɛm ne bɛtɔ hɔ yɛntwe nwura ha ne yɛntwe mfa ha yɛ a na nya asɛm ketewa wo enye easy o edini o Nyankopɔn nhyira mpanyimfo imienu nimdeɛ a ɔde adom wɔnom ɛwɔ ensenka ɛne nsensiesie mu no ɔnkɔ so ha ma ne nyɛ kɛse sɛ bɛyɛ in the year 2026 saa doma kyɛde a Nyankopɔn de ma wɔn no ɛbɛkɔ so ayɛ mo hwɛ sɛ yɛbu atan na wɔsoro ɔba adeɛ obu nipa atan a de woba asase so wode hyɛ wo nsa sɛ hwɔ ɛho atemwo na abebu mimiti hai adwuma a meyɛ ho atan ne mebu saa no wɔn mo nso ho atan ne wɔn bebu ti Nyankopɔn nhyira mpanyimfo yi ɔmo awɔ no mo ɔma wɔ no mo enkwa husan na ontutu wɔ ne anamɔ enso mfansie okɔ MCA mu eduru Asem Beba Dabi fo a mo a mo bam na mo betwa ese wo ma meta hu wo mo pa ye kwadwomo wono ye baako creative mind wono nso ba wono nso ye mienu kwaw wono nso ba miensa no Amos Ivro wono nso ba etode bia na Maradona enso aba ba fam emrante mo nso Nyankopɔn nhyira mo na onye mo kese enti awia yi ɛyɛ aseda mema engine room die di kan me di aseda ma twedi ampɔn na mahyira wie no ɔmɔ mpaye sɛ ne afi bia yɛyɛ no no yɛ bompaye na yɛde yɛtiefoɔ wɔne etie yɛn firi akyirikyiri benkyire yɛ bia wotie yɛ bia yɛmfa monso monhyɛ Awurade Nyankopɔn sa sɛ 2026 ɛne pa ɔde adom yɛn na monso mode aka yɛn ho ataa yɛkyi abɛduru saa mpɛmpɛnsoɔ wei no ɔma ne mmerɛm enti gyataba sesei deɛ yɛduru priya session ɛkyerɛ Nyankopɔn yɛ adom a mese voice de callfoɔ ne ayifoɔ no bɛba yɛbɛhu nnwom kama paa ɛkyerɛ deɛ yɛ Nyankopɔn aseda bebree ɛde yɛbɛhu nnwom no saa ne yɛde ama no ba de nɛ pajamatiefoɔ ɔmo ɛtaa yɛkyi ɛwɔ tie mu kyerɛ sɛ wɔnom ni hɔ a yɛnso yɛ ni hɔ enti fa wɔnom hyɛ Nyankopɔn nsa sɛ 2026 ɔmfa yɛnwuram ambiyon ɔmfa yɛntwa na ɔma yɛn kwa ho san engine room fire call yonana yɛbɛde yɛtiefoɔ yɛbɛdwafoɔ ɛne wo a host program ne wɔn a wɔtie Asem Beba Dabi program ni Otec FM nyina stars nyina hyɛ Awurade Nyankopɔn sa ɔsorosoro hene wo atumi ne ahoɔden yɛ wo dia Awurade deɛ yɛhia efiri wɔ hɔ 2026 nyina ne sɛ nkwatenten ɛne apɔmuden a nkwa wom ɛne yɛsrɛ efiri wɔ hɔ yɛsrɛ wo bɔ obi bia ho ban sɛ ɛyɛ ɔhaw amane bi na ɛba obi so a patuguma yɛ ma 2026 ɛnyɛ de ɛma watiefoɔ ɛma yɛn nipa a yɛwɔ adwuma mu ha yɛne a yɛdi Asem Beba Dabi dwumadi so obi mpo sɔre tia yɛne a yɛde yɛni ani o na wo a wohunu ɛsoro wohwɛ fam ehunu emu nneɛma nyinaa sunsum mu nyinaa hyɛ wɔn sa no yɛsrɛ sɛ Awurade wankasa ɛbɛtwitwagye yɛn yɛboa yɛn na enhyira bia ɛwɔ 2026 mu ɛkɔ 2027 mu no yɛsrɛ sɛ mɛmfa nkame yɛn fa domoma nyansa nimdeɛ ɛne ahoɔden
ɛne apɔmuden papa ɛne yɛsɛ firi wɔ awurade hɔ sɛ ɛsrɛ wɔ ara boa yɛn na saa deɛ yɛ a yɛhwehwɛ no 2026 ma yɛn sanka ɛma obi biara ɛmfirim na mmom yɛntena se wɔ apɔmuden papa mu na yɛmfa nkɔ awieyɛ na yɛakasa wasafo awurade no ayɛ wei ne yɛsɛ firi wɔ hɔ ɔwɔ agya no ɔba no ɛne wɔ ho kronkron mu ɛnyɛ hɔ amen yɛda ase oburu adɔfoɔ engine room ɛna ɔno de saa mpa yɛ di kan no aba mpa yɛ ɛtɔ so mmienu ɔba adeɛ kyea me ɛnso ne de ba na muntie radio business ɛyɛ business o ma menkyerɛ mu adeɛ bi yɛte ha nyinaa no kan hunu ne sɛ ɛyɛ obi na abie n'adwuma kofinti CEO ɔwɔ hɔ na ɔde n'ani to fam na wɔ steady adwuma a me radio me bie yɛsɛ me di yɛ sɛi na ɛkɔ adwuma wura bia mu mpanyimfoɔ ɛhyɛ da tenase yɛyɛ analysis no na yɛhunu sɛ adwuma yi yɛrane at a loss yɛrane breaking even anaasɛ yɛnya profit sɛ ɔrane at a loss kyerɛ sɛ wɔbɔ ka wobɛtete wo bills ya wobɛtuatua wo maintenance workers ka wobɛtua bɛwie no na wo wasan de usika akɔhyɛ mu wabɔ ka ana wobɛtete te saa nneɔma nyinaa bɛwie no na nka wanga na si de kura wɔ wo nsɛm wabreki even ana wobɛtete a wobɛwie nyinaa no na wanya ebi ataku anaasɛ mpo de ato akyire wanya mfasoɔ saa na mepa kyerɛ sɛbe Otec ha Krobea Asante kɔtɔkɔ me ba betena adwam sɛ me di dwamtena ni ɛde ama Asem Beba Dabi next year February no manya 9 years sɛbe obi mfiti prɛko pɛ nkɔfa obi kye sɛ wahunu deɛ ɛte nipa ni mu enti yɛba ha yi yɛbɛtena ha ɛtɔ de bi a abufuo ba ɛtɔ de bi a adwobrɛw ba ɛtɔ de bi a ɛniɛden ɛtɔ de bi a ɛyɛ kyɛw pa ɛtɔ de bi a ebitumi ka sɛ hɛ wɔhwɛ yɛ kura me bodua obi kura tumi de nkosua snap nie me de kwa akɔbodua ɔde ba ne nyinaa ka abrabɔ ne wo kyerɛ sɛ woyɛ de ya enka wanim te mia me maame o lady afia santoa ne maame no ɔte krapa sɛ wa kura wɔsɛ na yɛ Krobea Asante na sɛ mo ayɛ a wɔka no sɛ nka woyɛ ne yie a busakra kyene mame sɛ nka n'animu ante ana enti saa nneɔma no ne nyinaa abrabɔ a yɛabɔ ɛka ho enti yɛhwɛ ɛna aboafoɔ ne adɔfoɔ ɛnso ama mɛka nkyerɛ yɛ sɛ mo dwumadi a mu die yi asɔ yɛni yɛbɛtaa mo akyi a ɛnka yɛbɛyi afirimfirama mu kɛbɛyi afirimfirama mu kyerɛ sɛ wokɔ radio adwuma mu wokɔ radio ne so dwumadie sɛ wodi na wanya akyitaafoɔ sponsors antaa wakyi a yɛbɛyi wafirimfirama mu kyerɛ sɛ mfirama no yɛtɔn enti to de bi obi tumi frɛ me na yɛ Krobea Asante sese kura deɛ ayi talk show no adɔso sese kura deɛ jingre no adɔso sese kura deɛ LPM no adɔso enti asɛm no ba on sɛ yɛ abedwafo kura nhyɛ da ntumi nya bi nka to de bi a yɛtiefo yɛ mitini nyinaa se mo yɛ adeɛ for saa concerns no nanso no kura wom ne sɛ saa deɛ wei nso nimu bia kofi nti bɛka sɛ Asem Beba Dabi mfaso ni so enti yɛnyi mfiri yɛbɛyi yɛfirim ti yɛ amon so monte yase ɛwɔ saa kwan ne so nanso ɛyɛ nipa bi ɛna abie wɔ nnwuma ya wɔn mo de ba bɛtaa yɛkyi o ɛna wiai Ebenage Heba CEO nankasa yɛ owura Ebenezer Agyeman ɔnom na de Hepa Plus Pavi Plus moso no aba mo a mo de fearsome 3 aba Hepa Plus Pavi Plus mos nyankopɔn hyira mo dwumadie ɔmo taa yɛkyi paa nyankopɔn hyira wo Dr. Hepa Plus na ɔmo a papa wei ɛtɔ de bi yɛdi nkɔmɔ na wɔba bɛto so a otumi ka sɛ asɛm wo yɛ a mo kan taku sempoa nipa da sɛ ne gye na ɔde ataa nipa dakyi ninura ye bon dawro wa afidie so to de bi ose Asem Beba Dabi atiefoɔ me bia homa na tum ama mo nso mo anya bi me kyemu bi mo nso mo mfa papa we nyankopɔn hyira no Hepa Plus Pavi Plasmos ota yachi Dr. Dawood papa yi se hwido na minim no se hwi doctor
papa ne waduro pa minim ni free sapi bra na me wo Liberty FM wo sa wi oso me kai to de bia na matumoto sa tam na moto na yusu na me de nam yo so asawen so kwankese yi so pro nam ko sa wi asawen so e ho na minim ni free e bra odi Dawood ointment any Dawood 360 capsules ba ye no ofra me na ya Krobea Asante me se doc o se na wo station base say me se bi wo Otec o se ene me Dawood ointment any Dawood 360 capsules na aba no me de ehu dawubo hyase de afri baabi awo me ne papa betna ase ma woni mpanyimfo hyiae be sensan Dr. Dawood atayechi emfidodo me haha mani nka watayechi ache Dr. Dawood nyankopon hira pa wate ene wachitaye ya wonso odi amaye Volta Drill Limited papa we me say me ye live stream e wo TikTok ne so a enam hu se wa chat me say na ya Krobea Asante me si agya o se he nyankopon ya che onimdi o na am se de ode ma me no de na ode ama o se me de ode ama me ye nsutuo se ne wuduma de no wudi minti no me pese mbeta mo chi any Volta Drill na hyase Volta Drill ena na kwaku wada me ebru nimdifo nyankopon nya okese wate se wunya ye mugidie na wodi udwuma se besem yetie ebeta ye chi no nyankopon nya okese papa simple plus simple wayo opanyini nyankopon nya okese wate nyankopon hira pa na opanyini ababa awabi ye fra ne tena okọ achamfo babia eni kajetia Dubai getu no eye opposite na simple plus aso ye na ewo ho no ne nchen pe na tena so wo tena tonton drinks ensuo mo ne soft drinks ene na de na ewura no mfa Asem Beba Dabi dwumadi ani agro muntie o na dako ne ye ka asem bi asem no asem aya ye de hye dwumadi na se no na abaya na biem enti se na simple wayo man waba ne shop na ewo opposite getu ho no enu ogina ho din abaya ne husu ogina ho se wotie owie ye no eba na wie ye se me de afamu aba na ba na wie no obusa abaya ne se eye hwan no o se na Krobea no so na Krobea Otec o se ai o se me pese me ne papa we hia enu ani o se ene wabɔ de number kra da wo radio so enie ene oje ye frɛ me ene simple plus wa ha simple man nyankopon hira wate udumadi a wode aba beta ya chi onye okese ontutu anamo nsiye omwawo ewa akoniasa hoduo nyina mu onyame wo ho hebaafo ene wie ye damo ase mochitaye no esoye ni Dr. Basa nyankopon onye okese omo ede Basa heba ointment no ene ne capsules no abadwa so no papa yi ye dododo no ba ya no ka se he na Krobea hunti da me ba Otec nyankopon onye okese na minia na nabi menini nyina na na wa afidie bi so me ka kire ne sama ba odwumadie ne so no wo so ono nso beba ene na nabi ono nso wa ha ene se na duro na nabi go heba mixture ene ne capsules a kutia enemu yade no ono nso de aba be so yasene no na nabi nyankopon hira wate nyankopon onye okese nyankopon tutu anamo nsiye onkaiwo na onto onimdiem ewa akwaniasa hoduo nyina mu na me kwa akofile gas enti mayi me cylinder yani ayen kofui ye fra o mo say airport run about Cosmos kudo bio ho na na mapake me car obo airport run about jofia onchen ho opposite side no ena midru ho no ena Cosmos o ka kire bio ene o ma kan say na Krobea na aba no na papa we ye friend so for Samoa won ne da asasu heba center no no ono nso aba ho bi be fele ne gas ene o say na Krobea ye mi hu impesi mani age na mse adan o se mitie wa ya nam nim se akokora posop na se panyini manyini o na me hu ne susa o se nyankopon hira wate me ye sofo na ma ye duro bi ye mema duro eboa mema pa ye frɛ ni kubi heba powder
eya asaso eba center for na aba na Krobea me wedro wo hu mi say no me so for samoa me wedro na se saa ho o se meba na medro no FD agiato ene se ene kubi herbal powder ye bo hu dewura amanfo nsu di hu adansie Awurade fie herbal center Dr. Mankwa Nyankopon Shiraw sene ye wo stations bebre na wo Ghana ha se wo bi bete wase na watwusu so eba be show ewo afidie so a Nyankopon ye okese na omoa wo sene wata yachi ewo Asem Beba Dabi dwumadie so opanyini onto nimdiem na wo moa wo ewo akwaniasa hodo nyina mu ya Bolivia Enterprise o ma di future life aduane ya badwa so no empanyimfo we me ne wo matena che onim ye best start show yi foforo kwa animu kakra na ya Bolivia fo ba afidie yi so ebeto Asem Beba Dabi so no mbeto so we nyasem ketua o wo matena so ache besi sabri ono da so teso enti se manyi ya Bolivia fo aye future life smart food no man kan kire mu mpanyimfo adwuma wurafo ne se me da wono mo ase ya men kan kire hwan men kan kire hwan men kan kire obi a enti papa ya Bolivia future life fo Nyankopon Shiramo sanso na piwak natural health fo ena wie Nyankopon nya mo kese yeda mo ase wate yeda mo ase papa we ne Nyankopa ne Dr. Dawood papa de ba kuma se no se binua na Krobea show no very powerful one ne nkrofo ne bodwuma fa 3p no fa beta wo bachi okay wa opportunity ono so ne ya betena saa besi saa bre ye wogidie sra Awurade Nyankopon ono wo sign contract or sign year long or sign year long or sign year long why yes Dr. Hepa Plus no ye wo ma sign year long ye wo ma sign in between and ye wo ma sign 3 months mu nyina no mayebi Nyankopon Shiramo enti ena 3p garlic mixture wura piwak natural health Dr. Nyankopon nya okese wate Nyankopon mu a wate na ontutu anamonsie digital heba Dr. Growfy o si Growfy yo dende o so na ya Krobea Asante na si ade beye bia me so meba Asem Beba Dabi subi Dr. Growfy Nyankopon Shirao papa we di Growfy na duru a wode aba sane ya wo ba Otec fie ha Growfy ene boys tie no efekeke yeah efekeke kire se sabe odi aduro ba ma me nkire mu secret mo amuye nuro no wo ko ba bisa wo kwa akoye adverta company de obetua wo ba ka ehunu so obi na ekotena radio ni so aka ho asem I'm telling you Dr. Growfy eye nipa papa no oye nipa ena se wo ye nipa sei no senka na duro nso nka ka be de wo beje ho sai na aka akowie sai ba we no aduro ne ka enti se wo je ho na nipa nso kota emfaso oba papa Growfy Nyankopon Shira wate u Growfy herbal tonic no Nyankopon nyamo kese na ontutumu anamo emfansie Secheduma si Rural Bank PLC and we Shira nkamo the CEO himself once a manager always a manager media dabi asa na from manager kwabna free ye kwabna awie unia memwa ha memwa wa finshia pa memwa woni wadwuma yefuo nyina finshia pa sire Nyankopon so nhira de mamo Secheduma sefo na unim 110 papa ino wo bank foforo bi eno krase ye na sane ye no eboa wo mo no ye befa ne ba ha be ye CEO no se da bi mpanyimfo me wo me radio station sa station no na Krobea ne na bedwafo no se wo mo tena so se wo mo ye kan ne pa ewo bank ho de afa ho de amaye ne a ebebo onim panyimfo no nso monitor ye no nse kai hoye moma ye nko na nawie Secheduma si Rural Bank PLC aya ka ho asem no amanfo nso tie ya no asem na wodi ni no wonsi kasem wagina yeah enti awie Secheduma si Rural Bank PLC empanyimfo ewom CEO onu abedwafo nyina yadamu nyina se wate Nyankopon nyamo kese wate na ontutu manamo enso mfansie na Faith Homeopathic Clinic mame Elizabeth wasafo mama Faith Nyankopon nyo kese wate enu nkete fo Nyankopon nyamo kese se woko Faith na woko hwenipa egu ho ye hwe nipadua na ho den moja ansa na yatwa ho no di amawo
enam se nuro ni kenti se ye digidie ka ho asem kyerɛw na wo so digidie tu ho na mɔwa a wo so nya nsunsu asopa Faith Homeopathic Clinic Yankopɔn nya mo kɛse ahenema kokobia mu butuo madwumade a mobɔ ɔno wɔ animdifo ankasa enti ɔmode wɔn toma bɛbɔ ye dia no ɛwɔ afidie so saa no anuanom na aboa pa abapa mɔfo on say online businesses ne de ɛdɔɔso pa ɛdɔɔso nanso abapa mɔfo ba mu a yehu sɛ ɔmo ne papa no ɔmo san ne Asem Beba Dabi ne bɛka bɔ mu saa no na kyɛ sɛ gyina empanyimfo a mo nso mo wa abapa mɔ sɛ ne yɛ ka mo ho asɛm a momma yɛmfere na yɛdi mo ho adanse a amanfo nya nsunsu asopa ɛde firi mo so no Yankopɔn nhyira mo we mu December ya na ɔmo ba sanki ebreki awie enso sɛ bɛyɛ na won slot ɛbɛta akɔso ada hunti ɔmo de aba bɛ hyase dasebrɛ imu plus capsules dasebrɛ mixture ɛne dasebrɛ black tonic me frɛ wɔ nom ka akyiri advert ka akyiri fo no ɔmo nsunie dasebrɛ fo Yankopɔn nya mo nso mo kɛse na ɔmwa mo enti yɛwɔ ɔmo nso a ɔmo bɛyɛ talk shows ɛwɔ afidie so ebi ɔmo apie ma na ɔmo jingle NMB yeah any wo ma ebo jingle na wo ye LPM esa ye talk show ye wo jare na asefo any edru ukuada bia no a wo te se jare na asefo enso ba fidie so o ma de jare na scalic mixture no aba jare na heba mixture no any jare na vico no ye kan Otec bronya fasi kura wo mo ta kire pa pampe anya asam ketwa jare na asefo monsu Nyankopɔn hyira mo pa se monsu mo choose Asem Beba Dabi na monsu mo yem show enso ewa Asem Beba Dabi so mo a maba na mokɔ enam bibinti eja Peter nom eni de o ma abakɔ bi kekaka mi bi bi Vico eja Abraham da so wo so eja Abraham wa ya de Nyankopɔn hyira eja Abraham ya wo da bia wo te eja Abraham nso nka wono nso be ye talk show ewa afidie so eja Abraham Nyankopɔn hyira eja Peter onzu Nyankopɔn hyira wabakɔ bigo drinks for munsu Nyankopɔn hyira mo Osipes Enterprise on the nanu ya osinasi nana send ya ye ndi afina kona wie ya wie entinasi Osipes for munsu Nyankopɔn hyira mo mo amabakɔ no ye mpai bone se mo besa ba next year na ye ne mo aka bom ewa Asem Beba Dabi so ne didwa oba de achi ame ompaye no prayer point no ena mabobɔ so na me de ama no enti kuku one aba wone a ewoso one abakɔ ene wone a ya adwen so ombeba nyina no fa wono mo nso ehye Nyankopɔn sama me akra me da se otwedi ampo Nyankopɔn awrade yeda wase wona wo hye ne mapase a wo de kɔ awieye pa Ejapa wona wo so yasene ewo yedwumadie mu awrade agya wo mu nyina ba wani mu afia ekɔ na wieye ampa awrade wonka ho a yeye bibibia enye ne saa ne nti na wo de adom saafo na wo de enema aba adwaman so na wo bɛbɔ ho dawuro ewo yen fidie so awrade afia ekɔ na wieye wona ekɔ wo mu nkyɛn na wo mkɔgye wo ma de tondie ni bie na eye nhyira ene adom ene ahoɔden ene enkwagye ede ma wɔnom no awurade yɛsrɛ ahoɔden no ɛmɔho sɛ ɛbɛyɛ afia ye besimu yi awurade ma enye ɛmɔho ɛnkyɛn afra sɛ de no de ye nuane a amanfo di ye na omunya ahoɔden na omunya yaresa ona wo so de ye yaresa bia na amanfo kɔ ye na wo etu wo ya wo wuo ɛhyɛ da na wona anka na wo bɛyɛ nsiye wo bɛyɛ kuna ene ne ekeka ho nyina efiri hɔ no awurade sɛ saa enuro no mu nyina mama ma hoɔden no enye kɛse ɛmɔho ɛnkyɛn afia ɛkɔ na wieye na afida obi biara a wode wo ne nan ebesi wo maso yɛ hɔ no awurade ma wo munye nhyira ma wo munya hoɔden ma adansedie ɛnhyɛ wo no mo afono mu ma awurade yenim sɛ wo bɛyɛ saa nti ɛda wase sɛ watie yɛ mpaebɔ ɛwɔ Yesu din mu ɛne yɛbɔ mpaeɛ agyidifo nyinaa nka sɛ amen yɛda ase bro yɛne a yɛba radio yi so yɛyɛ few but ebi wɔ yɛkyi montie deɛ meka yie kyerɛ sɛ hia
Yawo Oma Wechri na Omo Yejuma. Ene yenia yenso ye betena fidie so. Jataba de me ko wetie oba ade de me akome sponsors. But the nipa enso na yejuma. Ebetena fidie so kasa. Backbench fo a wo mo nso pushi ye. Mo mfa ni sei. Me pa cho people anim kakra. Wonchia camera ni hwe sei kakra. Wo mo nyina wo ho. Wo mo design flyers. Wo mo e production. Wo mo marketing. Ye koton yen. Oh, me wo ba me radio station na. Nana Krobea wo ho. Yeah. Me wo Dr. Cash wo ho. Me wo Kanu wo ho. Me wo KOB wo ho. Ye wo squadder eye panels wo ho. Omo e fire enti wade tondie wo de ba ha. Wo benya so mfaso omo nyina nso wo ho. Ene ye wo ma wo ba beduru a. Wo mo ji sika wo contract ya wo san ye wo ticket nie ye ya account so nom ne ade wo mo nyina nso wo ho. Ye wo ne a wo nom nso bo ye ho ban. Wo hwehwe hwan me pa chawo me ba ni paso asi ho wo afre no da bi o ene agina hakakra na menye check up mawo no afre check up okay ene amane mra na waso wo nsa de waba security wo mo nso wo ho ye wo woni a wo mo be prapra ahunidie wo hwe no wo masiesie in fact me ka bomu a me ka Otec adwumakuo ni nyina yeah staffs no Yankopon enkoso a moye ho ban no nkrakura ye kire se wonu nimu a ye hwe a enyeye ono ene ya ho bambofo ono ne kura yen ono ne boa yen enti agya kwame enso de me befa ho na wasre odoma nkoma nhira e de ama adwumayefo a ewu Otec ha ye wo mo eta yachi se base ye beba Otec ya ni de ye mu bi eto de bia ye didi a ye ntua enti to de bia ba bia ye kodidi kura na ye fere se ye kokyereza wo kwei wa hwe ya ye ntua eyesa anso a me Krobea de memu ya na me fere ebi ma ye nuane di free ebi ma ye spray bo free ebi ma ye ntade hye free ebi ma ye mpabo hye free eto de bia ebi sandi ye ska free e ma ye di omu nyina ka ho tore bi a wote ho wonka bi hyem wobehu akwekwekwekwe na Krobea we dia ma send o credit sika kakra wo se de tie no wo mu nyina ye mu obidin se ne ma categorize no categorization no wo mu nyina hyehyem bi agya kwa me fa ho ye prayer point ma me onyame kese ye da wasi na ye de ya dwumayefo nyina hye Onyankopɔn nsa papa de yesere se afi be ko na wie yu unyame a wohwesofo no bo bi bera ho ban se akokɔ batan a obutu ni maso na Awurade ma wonhira no nye kese awo ya dwumayefo so empo omo boye adoye famu omo mai bibidi adoye famu papa ye mpa ibone se so bi biara so fa wonhira so no ka obi biara do bi biara hye na brabom no Awurade ma ne nsanka na Awurade afi no so ne sai be hyem bi me be ka se Onyankopɔn na waye e gidi se Onyame obeye yɛda wase Onyame agya Nyame oba Nyame onkonkundi mu adomnti amen amen that's your bro adofo baabi a wo bia no Yankopɔn ka wo ho ade bia waye na wode aboa yen ye di dwumadie yi a ye wo wo a otie obi asem kase takunie sempoanie monyemfa support nipa we saafo ne wo ho ye wo woni a na no enomere osana na ya Krobea Asante ena owo sebe ni ba bi te me cha wo ntoma fa koma no akwa bi di jataba tempa wose ma cha bi fa koma ma me se wonku se kratch na teni a wodi wonti yenim sa ma me ne dawo ye fre ne no bere owo santase news at ye ya mi pefufu adi a me ba adwuma mu a me ko Ashtown Abis corner me ko kodidi wa abi wanyi miska me pe enkran dokuna di a me kwa ante kokko ene ikurai media ante kokko ene ya me ka se me te radio si media ante kokko ansa na me betena ha ante kokko somebody in Canada I dina ye di bronya mo pese me zuma di mi bronya na me di nkia ka sa ante kokko a oton dokono ewo menhia ha ene medina ansa na me betena ha medini dokono somebody nkia ka ni kunati wotie na ne yire ton de en
Oton de Dokono ye dey. Da bi se de usika. Dokono ye ne dey. Da bi dokono ye ne dey. Bi amadi anti kokko dokono. Dokono ye ne dey. Adwomboni nti na mu ni ahoto mo ha no anti kokko se me pegobe bia me fa heya afigobe me digobe wonye me hwe die biem monka aka me bi me pefufuo na makoduru dwoso a me kwa apanchi achi me didi free wonye me hwe biem adoso omu nyina aka ho bi nyankopon hyira mo na onye mo kese ye domo pa wate atiefo ye domo ene me pese mo nsumu chusu stories a ye ya wonso no ani di akire pa ebi a wonte ho update oka engine room be reply wonte ho hwe bi ma engine room be reply dia wonso sua ye ene afutu a wusua firi mo no me bia homa na tom ne ama wonso aka but the time be no send your maka no Dr. Hepa Plus wa ba bedu doctor akwa bebru ya na ohote sai nyankopon dom good bia ekoso kama good say ye hia say ya yes say me mano omahunu me enti se ye sori afri afidie yi so pe de omdi nka ye ne se omugi mi nsuo edidi kan wo office mame ni se enti ne se me topa ye no nsuo no se me nom e ma be da ase no a na matutu me miensa ni nyina agum odi asem we ya mekan se mo se me boa misty boat o you take hapanyini ya papa no akokora misty enra mitutu bi no say hey yaw na dia na wuhwe agum saa no enam say Hepa Plus Pavi Plasmos me kanum saa me wusumu a dia ka nyina aye yenkonko a en me hu se eboa me ankasa se me ko na me kodware na me da me ametumi hu se body no arrest en na ye blada awiai papa to yenjidiem yo na me da ase na enne akoye edabna sebe enne ni nyina no da we pe ene no because ukodobna da na oyere kura hu se anasa me kunu dobna da enim guase kese nti edu brada esese onipa bia pom den na utumi etnase ewo de uye bia mu ewo apomuden kwan so nti Hepa Plus Pavi ena Plasmos ene branda iso ye kaeka ye hu na ya san so ehunu se sise no Hepa Plus ababe ye Ghana duro prekope na ebre bia atwamu a na ye presse be kwa akwaje Ghana card no sise de so sene Ghana card eye wanka se wapomuden because obi wo Ghana card sise na pomu aye ne mmerenti ohunu Ghana card no so mfa so ode kwahim enti na ye srese se ubetumi enya pomuden a udi bedi udwuma de Hepa Plus Pavi Plasmos e boa wo sa kwan so na well being no ejina yie na dance a e benyina no menka ne se afutu afra ye nuano ma titiri woni esu adwuma woni a ewo SHS woni a ewo GHS woni a sebi omo ayo mo adwuma Hepa Plus Pavi Plasmos aba beboa ema aya dance die wow obi obe frɛ o se doc sebio na nsuo egugu me pa sebe de de pepa fomi na me de gunsuo mu e de sisi ho enso me tie won kyerɛkyerɛ me hunu se saa de no yɛmfa nkɔ ho na emom se onipadua no wa hoɔden a utumi di o house nkunim ene saa nsuo egugu ne nkabone ne nyina afiri ho last time lady ba ko university o se doc me de no krasem atadwe no so megere me ho de tu akiri pa what ya say ade na yi se katoa bi some take we bi yi free sebe na himfi ho no a enti na emane de chemicals esiesi ho ene ni nyina wajai wow Hepa Plus Pavi Plasmos o se doc me de me ka no kra kire o se atadwe no na me sare powerful aboa no ma sise no ono ananka onjin dida se oba betumi atena se wabra onfa niema bi nko no ene ono aka ho asem kire se oyo oba no kwasem enise ode chemicals ene sisi ho because yen nananom ka kire yen se oba ko adware na se ocha eye ne ho asiesie ne ba ne se ne de ema no eche wodan mu na enya dwae o siesie no ho with chemicals nti ontumi fa chemical ne kura nko dwae ne nanam ye hu se eye nsuo sabi nsuo keke
ɛne ɛde siesie ho ɛna yɛ adansedie woyɛ ɔbaa na woteme nka ɛwɔ Otec FM a wei de ogidie mu na meeto sure Hepa Plus Pavi ɛna Plasmos no o de onyare oni ɔhaw bia numbi because you Ghana ni ninsuo na anato paye no de obenya opebia okay ene me sheda de ninsuo ni bi brɛo powerful me am tu so no ninsuo ni bi ache it be brɛo ninsuo good ti ukona unya ne topa ya nom good ukona unya ninsuo so a nom anade wo pɛ no no wani nkɔ ho nanom good ni nyina ne sɛ ubenya Hepa Plus Pavi ɛna Plasmos na mesre sɛ obi wo hono a de ye kan nyina no na dwuma ne bebre sɛ nti adroi ɛyɛ no kwese ɛyɛ dwuma saa na utie me bia wonsa aya na yotitriti obi yafunu mu samfro no onim sɛ sika hye obi ho wo kwanya sɛ obetumi atɔduane adi but na dwendwen nyina ne sɛ mikodi die me yafunu mu bɛyɛ me sɛyi aho ne yafunu bɛ wo na na sɛ obenya ne fa ho die ɛno nti oni die bebi ade akye adroi ɛnyɛ sɛ adwuma na agina bɔso oni di Hepa Plus Pavi Plasmos o de koto just 111 na try hwese de ye ken etisa na sure ensan gu bi ho waye labs ni nyina enko wanom duro bi eso nom mesra o try Hepa Plus Pavi Plasmos not for onsan imponti na embom onipadua na ho odin bi a esese nya na eboa mansan ne so tumi ko good obi wo hono ma na yefunu kasia na eye obi na asia tatai obi wo hono ma sabie oni ti edwane kenkenken obi ni obi edi nkomo a asumsem de ye rolling it out say munye o be kam na atwinity e de anim guase be bro yes ni nyina mu na ye sere se ma onipadua na ankasa nye ni mu adwuma lady ba o se dog de ntia bribia no se me bompa ya nwumra me bobi ma Hepa Plus adwumayefo ne say ne dentist e kan kire say onni problem bia enso anum ho nkoyie wa kuna bawo doc menya office on say e kan office a Matias but ontumi sign contract because onim say enim guase beba sure nti I say o mpeni pa batonya ni papa ankope Hepa Plus Pavi Plasmos o say doc enemi am feel confident what you say kasa ehu say o kasa akokodro bia bamishini mu enamadro nimti me de me personal line we ma obi a wuti Otec ene brand yi because ene de Hepa Plus Pavi Plasmos esese unya bi nom sure eto da na obi ho obu ne ho abomfia ase na mekura metumi atɔ aduro bia no ma na ne bonye 20 cedis each nti owo 60 cedis ana 20 cedis miensa obetumi anom Hepa Plus Pavi ena Plasmos onso sase se o ma onipadua no agina yi good me numbers ne 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa amanone adansi amanone fo die wo pese wonso udibi nana dodo na e ka se doc wadro ne yenom a yenya hoden ankasa wa obi man so sure me call hospital ana me doctor hwe me say hwe nyeme wa ye labs ni de so ye bia no o se me nyare enso me nuanom Ghana fo hume wo kromam se ana bibia ye okay ase na sen de wa ye slow je se ase adwuma na bro so ana de ne haw enso doctor se onyare ono aso di adanse se ne ho ento no but onya Hepa Plus Pavi Plasmos ene ne ho ato no a bibia ye kama obi di bia ma ne nua broni ana ase ne boss a oni ne adwuma ewo amanone ho ama ene udi adanse owo obi man so a ade ba kwa obetumi nya ewa pomuden sure misra wo Hepa Plus Pavi ena Plasmos ma yemfa bi mrawo number ne 0542 807 907 0542 807 907 owo Ghana hadia eye 0542 77 85
72 0542 77 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 amanone address no o de befa 0542 807 907 0542 807 907 ano pemi program was sister station we na brand tv be share me no say dog we dey minisika bia me dey ma on so me pese uhu say wadru no dia ma me no mani eso powerful eno enti na mabase me pese me be share in person powerful me say dey na ye ma no say dog we dey ferry kakra but so could die could pay be die na we dey ne kekese o ne me be ye dey na namo o say hye ne so chei eduane na wadi no just within a period of we know o say e free hope for the past 3 months emu ahye no junso yaw ene nsan bi a ebeti hye ne so wano maduru sabe panie kroma woni bi ankwasuaga junso emu hye no ena ohwa ne mu so kan pepepepe nsan ne dia begu mo no ahu se be me aduru akiri ena otesi ye ka se onipadua ne nyahoden a ade nyina atumi di bua wo esan so wie wo ne mpo no se de ye ka no unjindi na wo yo be ma fa kodunum tu akiri se sa asem no ena etu ne gidi eto na koma so yes. Good o se ne be me mu ahye no for the past 3 months na nsan bia begu ho ne ne ma efiri mu ba no o se ni nyina ejai me mu adwo no wow na sa na aboa ne de agakwa so a enya ne kwa o se mu ayedu apejame yes amami amehunu se mebe dro ne de nyame adom obi edi ho adanse na sisei ya dia tum se eye Ghana dro because sisei yensa ye nyame dro fa boku anasi ginger bintum emfa nsa ye ma no me de me personal lines yi chew je na fre doc atadwi me ne sei doc me ba no obenom ne sei ensan tie gu me nua bi ho me papa bi wo stroke me wo fa ase bi yare we na etete no me kura labs no sei na eka doc aduro no me nyare o enso se de wusi ka no me pese me num bi nanso kwadu no me de beto akiri sei mechire o se de obeye no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manonia sure 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye Helper Plus Pavi and a plasma. Monica sa doctor that's out of 4 we Dr. Ebenezer Ajabai, the CEO himself, the founder himself, Ebenezer Onom ne disenu papa we abedwaso out of 4 there be a me di ho dance ye kyeremo there be a me ka ho sem kyeremo enya manum bi ne keka me na me titio na mom eya asempa no se wote asempa no a eya asempa no yofo eno na beboa mo kina apomode mapade eno ane Helper Plus mixture Pavi Plus Mox Helper Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Helper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Helper Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia
enti me ma no mpa fie ha Share, we Heifer Plus husband. ye de wa Heifer Plus husband and there also we Heifer Plus wife na abua no Heifer Plus mixer ma je duro di pa Pavi Plus Mox and Heifer Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du yenu nka ho our pharmacies na herbal shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Heifer Plus mixer and mapobudra mapa. MDRG Edwin Kratoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a tremor. Oh, na edibe pa na medisi ye wo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Ademinim. Dia medisi ye wan say, makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi yi atum obi benya wa na friyade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de napos waye future life smart food bebo afeidie aye busuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awo ekwa gym mumpe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso no ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adrun kitinkiti bia se wota free ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese ye mfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahene ma kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 102.9 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama wotimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo
wo haw bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haw bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se ho ya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wo de yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heye mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product foforo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mwatira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa wofa na se break sika ode money free broche nyina ode fa se chedumasi rural bank ho na me Western Union sika nyina efa se chedumasi rural bank wo mote bank in 1980 wo modwuma penti wo matre wo nkwaba mu wo mo anya branches maako enwotwe na wo manya eye 3 mobilization centers enso so aka eho Jumedia banks edibia no se chedumasi rural bank wo modi mu akotene eyi na wo nyuma pa wo mo eye no ebi enie wo gusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetire madume na kwambe na mefoso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma efo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Sechedumasi Rural Bank meni ajo omhihye no ho pa. Ne me hu omochi akwan we. Omo headquarters no was Sechedumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asoanse kwa no so ho a. Post office no echipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mapon municipal adidwai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 0501682737 ana 0501617924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Accident Kenya me be sunka Abrefi group of companies esanse omu bi Abrefi collections ape anyhow to try say your quality men's suit designer shirts shoes slippers perfumes bracelets and niyama edisies here ho dia Abrefi collections ho na yeko Abrefi collections wa safu labor runabout atonsu kwana so osan wasere ba ko bantima G runabout any bemu din hwanimu afa say your baby papa bi adwede ye ho dia na ye obi ya guest house Akropon Sase obi ya guest house there asumdue bambo mu odin adan papa mu ye fe na emu air condition afa ni abedie ni bibi ye bema wani age ewo obi ya guest house we Akropon Sase se udu IPT na fanya nche ni ase kwan so a obi ya guest house we ni so fees nyane kwaso nso na eba udu Akropon junction na opa ya fa wonsa benkum so obi ya guest house ben o say to senior high school Fred Abrefi group of companies 0244 615441
ana 0248381709. Abrafi Group. Yes, Sumasuye. When the time has come, when the time has come to make that choice, PPHE will be. Who can he be our Benwo? Anabusiani be Ayawaya Diana. Wo fire Yadia Musika Fem. Watinkem ana mpo adwumam eye wo se wa hye ho so a nanso sesei die wapemon debi wo mfata se wo fasa o ya onum oba abofra ana bema bia wo ho kwan se otenase a ehu bia anim fa hodie efri basabasa ye ho fa hodie esanse o ye onipenti wo ho kwan se wo senior wo pese eto wo nipadua ho aginaye a family planning ene ho akwankyere ka ho enane bobia so nyina so basabasa yo ye nipa fa hodie ntietiaso na ye kabo mu a ye betumi dia ba wiye SGBV no bi ne emunato ohye aware efie mu asetena yaya ade ema twetietwa ne ne ekeka ho nyina ekoso wo ye efie mu suku ahodom edwom mpo ye nwumem enti kasa fa hodie enni ho mankrofo kakra bi o fa hodie ewo ho ma ye nyina se akoda ana panyin obema ana oba odefo ana ohiani wo ho kwan se wo ka debi wo ho kwan se wonya ahobambo enso se wo beda wo a wodi SGBV mutintiman edidi a kire se ye koma ayayade yi bekoso a na emum se ye kasa ye begipi nkwa hwanenim ebi mpo a na wo je wodofo bi a anka obetumi akoto saa amane yi mu emema ne mama ye wa adwumayo gina SGBV anim fanidie efrise eni wo mfata obibia se woni mobia onam SGBV mu a freyen kasa was 0800 202010 and our WhatsApp was 0245118228 na yebeye nomwa kaise ofre we die wontua hye mayemwa o emo wa mane enche asoya efata te se dofsu mo mayemmom enchichiri wiase a obia wo fa hodie woni swade hunu a efubie ni kada bi che basabasayo kayu che nidie efrise wo ho kwan yenkasa emwa ahotoso wom yenkasa help you can trust sa semi free Planned Parenthood Association of Ghana asoye a UNFPA bonechidom setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4 yadamwasi bru yakoya yasa babio aha ya 102.9 FM aha eye Otec Asem Beba Dabi dwumadie no ena mo asuguso a ena wiai mutie yen ena wiai mo hweyen ena wiai adofo ne adehia mutie hweyen nyina no nyankopon chiamo na onyemo kese wudide afiafriye edna afiafriye wo UK ena wiai a very good afternoon to you so na Miss V also UK ena wiai wonso ya chiao mianka samaja ene madie nyina papa CD ka mankwa papa one me maame mo wo atwema aferi ha eda wie papa besre odomankuma nhira ene na ho bambo se enkoso ankuramo na mo nhya ne nsonso se KGTV Plus ene KGTV omo ne brefie aka bom no ene omo de Carnival 2025 kuma wu bodomase afi wei mu ono de ba ya enya asem ketwa na se wo hwe safi Carnival 2025 ya baso kuma wu bodomase no a enuoma bebre ne wom de wonom aka ene se o ma ye wure mfi saa dai enti omo de nana yebo a baby wo sa adwumadie ya mu ye bedan amamre ne amane adi ye be kire yenchi kire se wure fi ukrom he na ben a obeyira enti won be bwa ma yakaka ye ho ye be simonten so ye be bo live band ahodo awards nice be koso asanom ne anigi ahodo bebre ene be koso enti Carnival 2025 ye be koso okuma ubodoma se de onso fa hye wakomam se wonso be kobi eye memene da bosom ye womu de toso aduonu nso 27th December ena dwumadie ne baso ewo kuma ubodoma se ho se opesa sponsor ana bibi ni na abefre ye ne a
Your number is 0249 127992 0249 127992. Na da sibre imu plus capsules no onia fatu trim na kai hyane nso hunu se die eno ne adura obi eto bronyan eno ne adura ye didi kire se nipa da sani wodwene nipadua na hoode ho a wawie na da sibre imu plus capsules unya bi na so no no a eye immune support ebe support nipadua na hoode eboa ma mogya di afurusane ye wo nipadua ni mu se wo ye oba ana bema na sebe wuduru mpaso no aye mra eni oma nkoyi a untumi nka ne oma nsia ni a da sibre imu plus capsules ena me kanfo edi amawo obi ohono a nani ntirimu twetwe no ne nipadua no wa ye very weak won ante kakra na wa bre na chiri bre mo ye ne ya da bia tititi che no wo de ekoto da sibre imu plus capsules ibi na wono nomo a eduro wei ebeyi nkonya ama wo hunu se eduro no eye eduro ya wada sibre mixture sa mixture we na so yo ba bema na nemu yade wakotibi wakoa na nkwa ebeboa wo afi wo yo ba wo nsabuo mu no wo problem pa wo mu a koto da sibre mixture afi wo dwonso a bema ase dwonso na tayo wo bebre kakra bi na beba utum so dwonso no bre pa peda sibre mixture ibi na nonom ne bedi wakagina mu ya woda sibre black tonic eno de yeso mogya no sebe awe eya ni yakobo mogya na de amawo wanimu aye hoya edu anadwo a wuntumi na wanimu ate ya wuntumi ni di wunya da sibre black tonic a enuntuo ni nyina be free ho na wo ba Otec femfia ha hwehwe da sibre nro ibi baabi a yeto nro bi a wuwram no so oni bi a je sa number we na frɛ na yenkasa eye 0535 01 0442 0535 01 0442 unya fresa akoma we ya no be kasa na hyɛ they say human traffic wo krompa enra say kajetia ha ne central business district no na nya asem keto atie na nya asem ketwa enra na nya asem ketwa enkran kra de yese fire service for na mu enu mu tu nsuo gum sebe ya heat ya ebe ni pasoro bi ko obi betumi afam wawu nya asem keto enti se nya bibia wo hwa nioma bi wo honom a wo betumi anya bi wo online a ya ato ba ye kan online nso no wa wo hye danim de ye papa kire se batakari adoso ntu amia hunu krabu papa enti ya eni abapa mo eno na ye the biggest online shop ewo Ghana ha oni omunidwa yes abre imu no wo de wa atena ofie ofo na ekita no ko Play Store na App Store na wo de ewuram ade bia wo de download yen app no abapa mo app ni din no abapa mo se wo download wi a wo de ewuram ade biara ye ton wa abonten so ye liga ya wo ko bre wo ho wa hwe ye kura na enkofo ni nso nam wo betwi sika afa ho de enka mieni dwa wo app so abapa mo omo ni oma boefo omo ni oma nso ye papa wate na stay safe in your home oma be deliver nso e de amawo wate ase ade bi a wuhia se fan se de adi siesie ye dem ye yusu wo kitchen de ye ntade a ye hye de ye nioma ye di nua na aye abapa portable washing machine enu 4 million po nti uti wo twen de yi mieni dwa obi o nso oni phone no de be download yen app no je number no na fra yesi so eye 059 338 6133 ena 059 339 1848 in the year 2025 eya kwa me story be pa na opeke ya wo kai pa na me yase na ma mencha branti me yonku bi na na twene wa okay we say wo de kai ko santase na one miss Mary Che okay na akuya aso na eti saka ma mencha no pa okay na story me pick pa ye the year 2025 I am me ko fie kura na me say kai na ye me yi pa ye this lady apana was apana you say na o choba wo kase na ne rating TV say apana na fa maame no asan afa ni nua ba kan ho maame ba afia be su sa
Susa. They know so chabi no. Yes, also over chabi. See, Obisa say, maybe can chabi. Oh. That story, Nana, maybe cook you. The Maba, then my buy, Papa buy, also went to sa. Now, so I say, we will say, upon us, I know I read. As I read, Mamma, so I can. Okay. And only a jack have a pick. About the 2025 story by pa na also a suit trimua now that's so kakai. Ringe bells. I grab back one Mekaya near Miss Repa and Aquadabia would share Nimame and Pna. SCC, a bra no be penarian no. Sa Asem no see a binchi story ni free a binchi and a buy. Yeah. The buy in say na akwada no mom and I know maame say akwada na soro oya akwada bone onko school watu akwotena bema bi so enti wode bema no ene akwada no nyina na ba ha enti ebra oba ya yakofre bema no na wote VIP bi ho de ko Accra ona na container wada credit mu pa na wo say wo ba bi a na wode dynama ono ne nase no na ono aba bedem obeba kura no ano no pure water ne de da dem hot and asu nini huni aha enti ono kura no na de man ba akoda ne so kire mu na ye den na wo so wasoro wo se ye biribi ye dem mu no ehwa na maame so wode ne mpena eba enti ada bi sei wode ne mpena ne ba ho na nka ogoye ne me maame aba abeda na me so ye na me hwe ni titi e bim akura eno ne story a mekaya na yam sire pa za abanoma wo twa wa hwese be me yani abere pa wo pe ba bi na nka wode atene hot so na we de abanoma wa so de twa ne sisi kum se won ko bo no se won ko ye dey akura story ba ko mekaya na yam sire pa no. Okay, afei the year 2025 sa sem we na manfo ani die kiri pa ensem de ye kan bi o abusuasem sebo bekaya maami bi ne ninuama omo ba ha ye nananom na gi asase atakwa misi so ye nua ba ko abebu asi de ne maami damu bubu edan no ye na brosan sie ne maami de dan wo dan ni mu sie no owie ya abegi aboso ono nso ba ai be kire ni die mu kire se ono aboa abusua no ti asase we so omo de mana na ye den sa asem no eba bi o na mamunatu the year 2025 ababa wa wotumi gina ne na so ebudua dwe makomaku dunan obodua makomaku dunan okuni pa enan ena tu dawuso ma yensia mobile Facebook ni YouTube ne so a story we ho asem na meka no mamunatu na sa asem we opanyini bia na ye frɛ no avoka Emmanuel avoka omuna omade hie wuwu ba ko wu ya ba ko okobo aye e ma yesie na wono nso awu wono nso de okobo aye ma yesie no wono nso awu na chise nipa nan na awu ato aso eno omde wo ma asem obeto ye nimu wu sa baba wo we na abodua na wo de sa eja Emmanuel avoka no wo ba ha na asem wo ka aye no moma yentie kakra opanyina awudi kan akwaba yeah eja biwa no ho te say me ho ye na mo nso ye yankopon ya dom yo wadama ye fro say frame Emmanuel avoka oya nguna ni pacho da bi ye kusasi ni opanyina wote ha wadama unso ni de say we did Osman Azuma tabeye tiefo a etie ebeti ase yie hyase mame yo muhu ya ha no awie ya enye boko sa enso aja asante memu ade ayeta aka ne se boko enso nye boko ne de nam se we se wo wudi aba a wo boye no e na afa sa nipa nan e de ko obesum sei nana de o kan afa na matias me magia to me se bia eye noa e bi nso na enye noa sebo dabi magia to me se eye noa de din kan afa no akasai ye maame a ye frɛ no
ye kan ye area ho de o kan makoko a eno mbe hu ne ye aha makoko o ti abo aboso on de o ti ne ba bi on ka bi nhim on okunu Razak ho nso so mo friend baba na wo kan eno so mbe hu ne ye enti won ti won ba bi edwene wo mo ho no e ho no mo ana eja Moses kwatwe ne mpena bi wo ye ntem ho ba bi ye frɛ ho no mo kokoben eja Moses ne ye makoko ne baba den mo na damfo ne wo mo keke okay to aso enti wo kwatwe ne mpena nyina no baba de woni mo hwe wote ne ba bi nti ye wo mo ana baba eja Moses be ka kire baba se won koja no woni mpena no fie na woni oba bia anyem awo ho no na onya no nkoto di ena baba nso eja penina wono watifie okoja eja Moses omokoto bedini bibia sabaye otine baabi e hono de enim ne siye e wo hono mo ana saa obeya omokoto ne bedini no odi kusua ene shinap ye huna akukọ a obusa me se opani okrada no wa musa konfo ne se aden akukọ no niti no wa ntwa amana ante ana ena me san ye no kure me busa no efi se akukọ ye twa neti na so na asọrọ kutu ho akukọ no kutu ho e wo konfo ne ho konfo ne wo twene da so ho owo kuro eto wo ho ye fra ho asaman konfo na mamuna na ne de mo ko ho ai enya mo na munim konfo no mamuna no nenim konfo no e na ode mo ko sa twene da so asaman ho yes ena otwa akukọ de ye na akukọ no asọrọ kutu ho akutu ho sa na mse amekura akukọ na ye twa no kon no no aye dey no okutu ho ena mebusa konfo ne se akukọ no wantwa ne tini yi ana ena o se munya abotre na obepre di okutu ho hwehwe anim sa ne eti ho no mu echeye afedie akọ no obona taba mu a afedie no acha ne ho dan nchemu sa ena konfo ne so afa eda ni nchemu no ena msa ewiase nyina ni kunu namfo ni nuanom omonso ko nipa 9 eni wuyi na asem ne kofa bae no na ye agya Moses susu ne gina ti e frɛ no e ba afia ha mamuna oya ode mamuna oya mempena dada ko da ne yemu dada ena na oni ni jaa ya che patrai inu jaa ya che 2022 mu na jaa 2022 it's a covid nechi ena mu jaa ya mamuna euhia no we kwan ba na afa so bi hu no enukre na mene abanga ju ne twa blocks ena ono be consume ye ena mde hu mamuna be consume na mu twa blocks ena obe consume ena ase ne pe na mde hu no awoda ano owama owama sei owama okay na me nim so wo ba ko but me visa me ko hu no na me hu say mi ansa wo aka ho eye nine na akuda nsisi na ye 4 eye 4 oni ni nyimoi yes 2022 no monom no be some September ho eno wo frame say wa faflu me send ni sika no yi asama wo frame o kan no na me say eye no kure we say na me say David say no kure de wonya akwala okay enti nyinsan we ene kofa ima koko eni ni kunu wo eba ye anyanyam bia mamuna wabodua na so di ni mpo de mamuna Idris okay Ibrahim Idris ono ne ba ya obiso ene o de hwan ne ba Ibrahim enti ene me wa hanam a menua ba no ene me papa omoka me ho ewa okay enti we ye mamuna na sam ne ba ye atiefo nya asem ketua o ye frɛ no mamuna oma enti ni nua bema ya wuti ni di Ibrahim Idris no no se da bi na wo watumi aye saade we ye nkomo ne kwaso a o eno ne nyonko tu ka no omba ye se da bi nkwase asem na ni nua ba da die no enti ene ye te saade a obeba eno okofa ni nua ba no enso de ne ba ye ti oba ne nso ba be kirem ma ye hunu dua maako dunan ya baba wei wabo no oba be kire se eja Moses na anyem no eja Moses nyem no no wamfi no
ensam keka na akokɔ so no no so de wayaw ne abufuo ene wode bodua ti baabi a na aduro ne de na yehu saba ya wo ma na hye fridge mu sa time ye betumi akosie wo mu nti ye di animu ye kodane dua no nyina ya asesi abusua no emu aye din ababa wan beka se woni agya Moses na awo agya Moses mfi ene yete saa de a ye hwe ho asam ne yenka eno nso eso japapa na de ya me ya ne se krache na to you say me kan si wanim se wo du aba a wo boye no ena afa saa nipa nan e de kɔ obesum sei nana de o kan afa na Matias me magia atumi se bia eye noa ebi nso na nya noa sebo dabi magia atumi se eye noa afa no akasa ye oni obra mwako baabi eda me pa cho baabi e kɔ ye ne ye maame no onkomo nye de okɔkɔ to abedifu nana nchire edu cross examination aho ye nkwanye nchire mu ne ye kire cross examination very good okɔ ye no obra anim utumi bobo nsuo maako dunum ne ye kire meboa na ase memoa bobo nsuo na obobo ye maame ne ko nsuo ya mebu frɛ ye bobo nsu dodo na okɔ maame ne ko nya botre ma ho na bobo ne kakra etiefo ye nyina ye nkan na ye hunu nsu dodo no wadama hyase mame antoa nyama akonodi ayanta tobo men rase hyase tobo ase antoa nyama akonodi ayanta ana apepe techima aboachirewa techima bochirewa ana yi tobo men rane ntem nye commentary why I never last in pie ha techima bochirewa ana nsuo nanka ana abijan bobo nsuo nanka abijan bobo aha ana nwabe abijan bobo ena nwabe ena efreni sen eyi adubia eyi nsu ye da hen manso adubia ena eyi sehwidi aso sehwi dua nsu na da wa efren dua enti sehwidi aso aha ena mede kasa eyi subin odi subin eka ho ena mede efreni se kukubu wanyi no na chese setede ugina so se akwada no eye agya Moses dia enti ane edi ane bebam ampani ampanso yekoye edi ane no akogo atamba media yesu wana mso maforo no mesi ewia no blessing atamba ayi edi atamba no hwan na de bre o se fato akwara no me ba cho Moses na de ba ansa na Moses didi na be ba na wo fra akwara no sei me ba cho me ba akwara na me fra na bi me wo no ti ba panyin no ya Abigail ti abinana na efrem ti na wonto no edi ankasa wen card kro no adi din bi ani ade usurana fa hwimwe oba de achi ame ase ni usure woni akokoduru edi yetwi ade de obuo ayo usuro yatare se gamgeja papa meka na ne ba onu mu oba de achi ame akra Moses akogo atamba krata no ene da menim hai natu ohwa krata ye kitami ya yate ano ana sayente ano akura mba cho yente ano jena hwini ye onso hwini ye mi yamu sis o yamu sis dabi okay empusi mi ejama me enti say oyɛ ne ba o nhwɛ ne ba na sɛ nyɛ ne ba nso anu de me de mi gidi ya wonsa obusa am sɛ tobo wonsa mi busa ha sɛ ɛyɛ ne ba obɛyɛ dai me de sɛ wonso ɛnyɛ ne ba obɛyɛ dai ɛnyɛ ne ba nananom sabi enipa nan na ɛkɔ ɛnyɛ de me pɛ no ti asama ado o minus nsamafo ti asia omunsom adofo mo ada me bro me ba beti di eni na no e ba beti ano oba de achi ame akra ade usura na fa hwimwe oba de achi ame ase ni usure woni akokoduru edi yetwi ade de obuo the fact that he does not show the genetic markers which have to be present
for the biological father of the child, Blessing Atamba, at multiple DNA systems. Therefore, it is practically proven that Moses Akogo Atamba is not. The underlying word is a fact that he Moses Akogo Atamba. Moses Akogo Atamba. Anybody bless him. Hey! Moses Akogo Atamba is excluded from being the biological father of Blessing Atamba. The exclusion is based on the fact that he does not show the genetic markers which have to be present for the biological father of the child, Blessing Atamba, at multiple DNA systems. Therefore, it is practically proven that Moses Akogo Atamba is not. The underlying word is not the biological father of Blessing Atamba. Hey! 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 Moses! Mamuna! Akula. Ehwehwemua yekoye krata nunka eye aya ozempanyimfo esramo yamoka ya no majatum Akula me bae adwato se de sie ni nyina no achopa na me be simuso se mompa musacho emame se ya die ni na yekoye ye no enwo asam na akwala mu anyane ba. Okay. Ehon no obekire mu se de awo ye no ene se no oni agya Moses nnete na emom wodi chinchinga ekwa ayie bi ase ena papa bi ebe no nsa ena obeto nsan bi ma ni hu se ne pe ewa yie na ase ti oye yi sa kakra ba na ni so sa no na kona abete na ni papa etwe ne fa guest house bi na pan onim ba bi asa akwa ne kra wo ndi sa akwa no ene hye ne furo sa akwada yi ho ene ebodua ku nipa nan eye sa asemwe me de asema in the year 2025 it because nipa enkwa ho wom yetumi solve ya mani je ya pa eye sa case we nana bi akwaba nana me josu ene ya bompa ya mamu nyina meti se bi bana meti yankopon hiramo na asem ba akwa aka ya me sere na wo se udi kokko eja tiato na wonim security bi na yere ye kwenkwen na akara aka se mkodi bintu abe mkodi bi se ya kwode hin ye wasi ubedi duana na ubedi bintu bintu ya oyire na udi bintu tobo nana bi towo what's secret no dai na yire eye kwenkwen na kwenkwen na de pa na boys ni ya eja bi kodi bintu ya o se mi kodi bintu say you ku na hin wa ku ba o za ja ko wa se mi kodi bintu wa se u kodi bintu ya oyire na di bintu duane na ubedi na so ubedi bintu we dia yo duane na mkodi ye eju ka se wudi kokko na duane mkodi duane we yo duane afi we die esese ye boye ho bae me ade ba ko ehia me pa ya na bi wadure ba ye mani agye ho na me de ahokeka ne ahodin so mu ebe ho dawuro na manimu nso anwu ase da ede se duri adanse ye wo ho de enti ameka se ede na bi na edi bronya we ni se bronya e ba se ya anigye ba oh yeah boys ni girls pie bi agye jalo wan hwe ya tokro boni bi de ubewuram ene de wan hwe ya pen drive boni bi na ebewura CPU ni virus onko a enti se wunya na bi adure bi de ball obanya eboawo nana kasa kire me yo nana edi nkan me ma woni watie fro nyira fi nshapa obi biara ya wo efiri afi na hyase watie ya bepim na wiye ye de onyankopon ase de obi biara asoso ase
Wodofo pama de nyina na bi say na Krobea kan no infection aduro say infection how ebi no kokura to krobonim oba ya wode abema wo yere ama how abetina efie ama empamu agro enye wode bema say infection how bema pa Porta kokokora ho bantem kanze no ne ho chese no ai wodi bo ani o na da ho no no wa ye mre wodi wie ba akoso antimi nko biu ajojo desire de no ya enu aga ba akọ frame was na bi gono ha me ne me yere azuzo be ma na de koma oba no oh yeah okan was an na minim de ama me yere ti manum nura anum no bi dia na yem de was obi e de ka aduro no asem kire me na ode aduro no to ana ma me na me de kope bi na me num aduro no mahu difference ntimi nkoso no ma na anam se na ade na yema wo no wuje yatum emwa no wo mo yesa no nche se wo mu nyina akọ ti aduro no ye no mche infection aduro ye mfa na wotwe na wotwe mienu ntu ase emwa no ho odin tunya aduro ye papa no to aso bonsem obeyimu ni nyina be firi nipadue ni mu ama ho ato ono wankata no afre oboma baso oso obema me credit kra osina na maboka zuwaduro no so ni bo nya dimpo no na nya aduro na bo odin na sayade enti atiefo pa na nabi ye be se ya bese wo de wo tie mi akọpa aduro ni bi ko heba shop ana pharmacy over the counter wo ma wo se open na nabi yeyima oboza aduro no ehye jacket mfefefe ne sunflower da ho ende de capsule no ahye ho enti wuti ano a na wo yi capsule no na de nsu no bi egu wonum de amene bi no anopa mienu anyumre one wo ho kani obi a woni ni di mpam gro boys na ya na obebuza wo mo je pacho unu oba unu wase waware wase homengware unu na se wo mpra wase na wo mpra wase wo mpra na enum nja oba wa ye no ho ade nko ana wo ne da ye yire ho ade ye ne yire da mususu mu nye mususu mu ne da edi ade ntina wo ne enum na ho nto ansa na ntiase aba enti mi sira otiefo me de me number no mamo number no ehu hia yentimi twetwe nkomo no enko agiri ebire ni nti ye kasa bretia wabi na number no wafa na wafrɛ mi akire yi no na nkomo aburo so no woni mi atwetwe sure me number no 0549 99 92 53 0549 93 tepa mai bi ho e fa na adumura o pharmacy ka siesa wo heba wow o sha se ji maduro no bi o tena na bi wo so wo aduro wow because one say pharmacy for no bo ho na obi ba wo yare gono na se nem yade ha no na o mo de abrofoduro na treat na stella wo de aduro simasi treat na enko but me ne to ncha se wo de ne de na eden no on man na bi no no fan treat no yade was ni pod ma wo no bi no on ka aduro no ho asem bi edi adanse wo de aduro no gu ha na asa enya dre di si shop epepa ho dabi udi si honi ebesa na Krobea nipa bi enemy ya dibi abuwa kwampatom ho mempese me bo shop ni din okay wono no wo enura waje enuro no ebi wo kra food and transport ensayase waje gu back door enna bi wo so a yasayase kra nipa ne ntimi mo advert nanam se ye dia man fofofo ntino no obi ba se obeto me no mabo advert na ya obi akọ se wo pena na bi no wose wo ya di we se die na na bi ni ntimi mwa wonti adura semesi be ma me lawyer atwere no be de ne be fam edi nipa no ho abu o ya ne di para frame ma ba go se abu akwafo no de o mo ye no de na me se adai was me ko e wo pese wo ye madwene na oje o ma madu foforo me nso me pe na na bi na me se yo enti me frɛ man na nkasa bona mane wo se obebo no nkra mane obeka akere mo so mu njasa still tokoso enura me frɛ na se bia se asia ma nipa na frɛ me se ade store na kaza me nkor me ko e wo pese wo ma madu foforo na me frɛ oba mane ya se han ene wo wone me ana se wo kasa ma akere na me se me ka cho se wanya ya me bodi wo radio so
say store asimasi sube a wo mu no mema everyday fo kra be check o nuro na ye nyintuma ya wo ye ne sa no me ya ba be chew wo se me hwe ne mamoni di wo ye na me se ne wo hwe yesu no wonso so wa ntoa so de se tozu biewa na me boni din na me na twema nso enti atie fo pa se wo ko ba bi na se nipa na ye na gwen se na bi no bi ni ho tigi address masi a usika na wo paaje oju usika oni bia firi ho simple abuakwafo ni bi na ye sa enti misrawo tie me ukọ wo se open na bi a hwe aduro sunflower da ho de obeya ma obi a se nya bi a ka kire se wo mpe na bi na nti na abaye sure na no na mwa na wakwaji obi aduru a ya ntimi nsa ya de na wo nam se oton no a ya de ama 5 series nti na wo kopushi no pushi eno wa bra me pe na bi pa baye odi na bi din na baye de tosu biewa ha me bu na nim ase atie fo pa e infection aduro tu de ba bi aton aduro bi abowura ha wo so pe na bi obemba mo hihye wo mu kekaw oba nzuo pie firi wase oba pampan age bahimfi aboso obemba ba wo nchen a ontimi mba bio mesrew num na nabi ni bi odi nsuo no banum bi no anopa mi no anwumre epia efin efiri wo baase etu oba wo num na de ai pointy lana asade ni bi ato pan wayi ni mu ne fin ni ba agum nyesa bonze ni ma bi pie anya nyanika enioma be pie aduro ni be yi fin ye pie pepe sure na no ma me ba ko wo se ne maame no yare stroke na omo ema na maame aduro no ahokeka maame ne de sore no wo se onya nsipi na nso so no de wo mo hu no ohun se wo ma di nkunu ma wie wow chese nipa bi timi frɛ me ka yade bia ya aduro na sa na agimi nsam because nana mi ko ya aduro no hwehwem Otec no professor Kofo ya wonya ne ba bi kro o ka kire straight say maduro no ahode ya aduro wo mo hwehwe aduro no no mete yade ahodo bebre ya me kra no minim se aduro ne be ya ho adwuma aduro ye ho adwuma enti mi ankasa na ye mwanwa fa hwese magin se obi no me ya wode treat white na ne kompo eko minim da se aduro no se etimi kompo wow min kana fidie su kra da ti wo frɛ me no wo se basa me yira ahimfia sa ye kama ne kompo su nyina so anane na me se wo ye sure wo se basa because wo koto no kuma se FM ho wow ahojo ho hono koto no enti atiefo ye ka aduro no se ya obi be ka se ye tumfu trugu atiefo ani enti wo tie mi ase nam yade hawo o pa wo o menses entimi ma obu ho bosome ba ko obu ni menses obu ni nsa empire no na mpensa wo pe ba untimi nyinsen entimi sraw sa wo ha wo bitu so ahwehwe na bi go heba mixture ene ne capsule no ne fa nsuo no nom to pa ye no mienu anopa mienu anwumre enam yade ni nyina ebekọ obi ewu dwu ho keka wa ho keka abusua bi wo ho a maame ni kunu ne ma wo mu nyina ho keka wo mo o ha wo bitu so a nom na nabi ni bi ha obegare nsuo nwunu ho nkeka obi sure oposa wani su yo kusu infection no etimo wani su yo kusu ni nyina wonoma wani su beda ho ade nchi ni wayi oni ase yi mpe ni yi fi ni nyina nti aduro ne ya dura ya kan se ya ya se batekeria doso mi hu kremo papa na so na nabi aduro die me kan okura kire wo infection die aduro na aduro adai me se aduro we ya aduro me me di na me di free aduro me sha ase me di wura fie na me di free oje waduro ya kinyi fom so da for sika na to ho nanom ene week me ba na go se wutia ubehu ense se wutia so abehu obie ne wa misika kan mu sure me mai no mo sa afre me sa fufuru pebi wow adure de to chacha na no enti mi sraw ubowura he ba bia na wo so to na bi ba bi bebre na duro no ebi wo ne ya na me badwa so a ba bi kakra ya na minim no ya me de hot to mframa fatu dwama ye mpacho munya abote na muntie me se ba bi sa ben wa na wakọ na se obekokora di nka busa wo mantem ho ansa na wakọ atufuo no wono otududo no PFA uko PFA e wotafo ni road a ubenya bi ho uko apidank heba ubenya bi Misty heba ubenya bi Dani heba ebi ho hap me ya wo asafo leba honom no ho so ebi ho Fred Mens e wo kewu be kwaifo woko fojo be police station fojo shop so e wo be kwa ne patam na woko hwa obenya bi o ana unique ba e wo bogoso e wo so woko hwa obenya bi entonso aboa so simple pharmacy wo zongo ho adum woko promise ba obenya bi ho
Kasi Great Amsap on the Samsung office no edi hwe ni mu ena ntonso White House and as China House Brema UGC Asabre Junction hwa Yima Drugstore Hosbi ho kwada so Pokan Junction hwa abuakwa O6 ena abuakwa Pure Leaf Herbal ena Arms Herbal onso wo Aprepo Junction top amazing yeah onso wo Tafo Motorisa so nda no wa ejuso ampa ba men come for your healing herbal also ebi ho adusa or boy filling station na wo Makro Junction hwa adusa herbal clinic so for light tenatet herbal ukwa ubenye bi ho so ame Casablanca pharmacy Kronom Big Brother obi oben police station Kronom heba for no ben police station ni nyina ukwa bi ho Tech Junction Juruponia pharmacy aha na ahojo Kumasi FM ene Adishe FM ohoso ukwa ubenye bi apiedu sombo heba abuabu station ramatusu ho abuabu station ho minia ramat onso ho ena atonsu Monaco Junction KNG heba handa atonsu high school junction ho dina ya painting green and yellow no ha di royal onso so ewo bi ho no konango living home ukwa benya bi oboase smart heba kodie imboost heba tepa adumura olmai mechiao rade nhirawo adumura onso so ho ko tepa ne mpatemu obenya bi ho ha new adubiase antiama ene Mr. Ben antiama drugstore na Mr. Ben drugstore ukwa obenye bi ewo ho nom nyina Coastal Pharmacy wo kajetia pampaso baby a mekeka ye ni baby a mantimi akeka baby bebre ukwa abodin se open na bi eye nem yade oba wo pa wo o mansisi ntimi ma udware we wo keka pampa bone abo ahemfie saa wo ha we bi to so honam ne ye wichire se dan chemachi onuma onipadua ne be ye sochen kama uko na bi ni ho agena na bi ankasa na me namba ne bio ana wo penchire mu bia sabe pepe na bi na fama ye 0549 99 92 53 0549 92 53 nana me de manu eba wie ma me nhia me hokani oba pa joana awradi nhirawo e mana fishia panso nyina me chiamo na brema dwom soso wo ma me namfo bi ton banchene bode ho me ko wa omo ma me doso ni makodi ana ukase odidi wa yi ho no e nyina so odidi bi so ye adwuma pa yes odidi wa adwuma pa no enti abawa ya wo ton banche e wo breman won guys mu nyina me chiamo awradi yesu di mu amen eja den kan no watiefo ho on kan so ho arafo Asem Beba so sa afina kwa wiye eja anwansa wo si woni hwe kura na opesa de nsem ti de won repu mu no mfa ento bresu kakra no mai na nabi de bro nya de abreye na nabi nyankupo insha wate insha pa arofo nyankupo insha na nabi enda wiye ono nso ahunu Asem Beba Dabi team adwuma ahwama no enti nyankupo insha no onya ne kese mi bebie phone lines na tum ene atiefo ya sibro nya no ye ne mo ana edi ene sa na edi no mi bebie phone lines na tum Asem Beba Dabi dwumadi a ye die in the year 2025 wo die na wasua frim na wasua bebi a die na wo ka kire dipa e de afa dwumadi ne ho mi bebie phone lines na tum na ansa na no awodadie mu nchi ankoma wo. A very happy birthday to you. Udidi Mr. Prince Opoku. Owura Prince Opoku. And we eja Prince. When ya feko edi aka onfie ho. Na wa wo ma ene wa wo yere. Se ne eye wa wo dai. Osre Nyankopon ne nsem nhyira. Nyankopon ne nsem nkwa husan. Yedie say nkoso antos na nya okese eja Prince. Happy birthday to you. God bless you. And let me activate my phone lines no. Numbers abidi dwuma na mafa etiefo pa aba ahoma ne so bie. E nyina ye dibronya. Eya wish odofo bi happy Christmas. Why? Ya wish odofo bi. Numbers amede fa calls no. Eye 050 522 4944. Ena 050 522 5578. Ofrefo a wodi kan. Wada me buru ya fro se na aka se free.
Eja, why new? What is any? Oh. Eya boate 2025 ye ne wa. Dia na wo free Asem Beba Dabi mu. Dia na wo ka kire tiefo nso. Na afi wish ya manfo Merry Christmas. Nipa mienu. Na na di ken da se da be mamu. Nyankopɔn nhyira mo papa ne adwuma mo ya ma ma Ghana Yaw Asante. Atemi di mo nyina ti mo ye adwuma pa de mai. Ye nana no didi matemi issue ni mante ho asem bi o nana no. Atase obedi airport di ho asem. Yeah. Iji Ablante na 15 million ho to ka to okukuno na no asem no asem main manche. Wa nyanku ne ho ye wie ye no ye che ne tena ase e ma ne cancer pa emu odin. Kire se ni sika ne de na yetua ye nkwase sika ebesa hye di nkura amana akwa ye bio enti no de wa nyanku ne ho da so te ase why okay manipa mienu afishia pa Nidika me mazima me customer omde juma bi ma me yemo ma me kare se mabishi na mi tla omo juma so ami omo juma nkoso ami ena me dofu papa oba pa zana obi afili wona ebo ma baba ema mi tinye de le yanki na kopon hira wona me nyina ami enu check adwuma ni nyina yada se eburu wati jan hello we need the sign na akasa free hen don't put your bones at Bon sasa. Okay, mami ntie we miwura. Mama mo chira fisha panso. Afin ko metu ye buru. Mama mcha dota njina keru so mbol ka sema ope. Ke edu papa wada se. Bese singa. No to ko ya ni fe forward ya se before sa en wen forward papa no we guta. Nyankopon hira no. So what Otec 1029Fm no this kind of no. Sure. Let me try to go on sir. Okay. Na Yankopɔn sira wa. Me da si eburu amen. O prepare kwa ma do ba fa bia. Ani bona sa bona no bona be ko so ka o ka te o bia en san ko na chi. Ami. Na mo ye ke su bio. Na che papa no o so for no ma se be fere cha o gano o de set ko nsu mu no mi ti won ka bi mo. Okay, engine room ajoti ato ho obeboa wo. Why? Me da si bro. Hello, we need the sign akasa free hey. Krobea Nana Yaw Asante. Yes sir. Nana memoa. Yejo. You have my family from Pom, Catapre put to the world. Oh, from Pom, every year, my minty way. Krobea Nana Wabomo. Dumada say, I feel what boy to my papa, who clean one boy to my papa. That's when please be a different when you better. I am Boko. Who they say, I don't know, send ya and we are four and some of the Bamuko, the banana. I said, man, and so many Boko, who is so new, Gusumani Boko. Nana, me will kiss me as a bit to and say, I could see. Me pato Babke, I could say Babke. Abayana. Bakebe. Say ya yedi asam ne ba radio so odumfo bi bua ye nti sesi akra ne wotepa wotepa school mu ne maame so akogya ne papa enti papa ne ye gya no papa de nyambe tia ne papa ya to sumienu enso ye papa na o ka say no credit say godumbo di say rupri betua na sa besi ho no credit di say dan esi ho eno so die kosi ye ya Canada kra wa fidie so die kosi ye ene se awura no ye koye die na wie ye no na papa na wo ka asa asem na ne ba no enye ne ba ene sa akwada na ye koye ne die ne no enti abaya ne kra afa akwada no odwane firi kro ni mu edwane kire se owura na ye de nyinsen no enso sa ma no ye ka kire nse enkono me ye die ne second mine no na nka ye hu wa ye kon de oba ba gitumu fua sa akwada ne ye ne ba ena ge ne se on de onfa ne ba ne masa amai no ena ode ne dwane afri krom ho enti eno so de kosi ye no de kosi ye no ma me no ni ma bi ba ma ni abri wa no ne ma ne ba ya
so for be so go to go. This can mo chi so for no call you send a prestige you know. Then so go say. Say I won carry a posi for nsem. Say yeah ka say. Ye transfer case no e de kon carry ntia wa posi for nsem. Amen. Na me shira na me shira ye boss by your Nyankopon say mo ho de a. Next year 2008 so go book me change say na. Amen. Me na me shira pa. Ya da se eburu wan ejina ha yo afisia po. Na Krobea. Ye. O sa ti principal kinye. Oh, Maliki afisia pa na what to say? Adumun kwa Nyankopon chira papa wontu kwa dem. Ami. Wa dwuma papa amagana mana tantumai. Nyami chira papa no abejefo. Ami. Na enkaye abed no so for on there so akwati say. Eno ne ka asesi ase won carry aposi for nsem se ye ka say. So for na ankasa de wadwane. So for na ankasa na ma mini sika ne ma ni sika no no wadwane enti ye pe na che no. Na on this suppose and so on dia de na dia so one so ni there so akwati say. Why there no. No say when this urban in this support. Say wama wade na ntumi anyina kire se be ma ne se oba ne fa na chi dodo enti wo ma jai ge ne nso kura ka ofie no akire ya kire ba bi a wo han no efie ne ja koto mu ko hyehye ne ne oma nyina enti awade na ntumi anyina ndi egui na ma me na ye di wo ja se ye wo akonche no wonu so akoti sai ma me ni free mo wo o free Ofrim. Na omo mu di san kwate asem no na omo wai. Ebusua ne nso som. Enti mema engine room. Aka de ebusua ne nso yo yesi am ye. Why? Okay. Me da se. Me nso me da se bro. Hello, we did the sign aka sa free hin you. Na no Krobea me pacho me di bro boase answer the family ya Otewia. Ya Otewia, ma mintie we. Na no Krobea nya mi sro pa. Ami. Na Krobea me pacho me sima dia wa ye pa edam akoma so ye tama no fi de metro FM 2013 ai metro 2013 oka sembi ena toma woni petuo ena toma akoma so ama mediwe ya o fi chapter from na mediwe cha be sinne o ma asawo ni babi betina ho na mo kata ni ama obi se bisa na nsema ejuma no ye o so ye university ni ọmọ kwan ya no direm na obi say he for na bucket for say presenters ni parliamentarians na bucket me 2013 me kai pa yeah na what second one the same metro no o sa ko abantie bi mami bi o ko hu no F5 wole na down for bi a o ko high dan bi wo fantastic area man na mami na o de yes boy ni yes aka wa o se bi o mami fun 7 times a day na or phone ticket no sa deliver metro FM say that time no mixing with program that's ye bro Krobea nya misra power day onshira wonso amen me da se me da se last caller me pa cho ye from say yeah good afternoon o Nyankopon adom na won so Nyankopon adom o ni atisi apanso afen kometu ye bro Eda Yesu asa se na ana ahode wo. Ami. Amen. Ya da. Ye. Me ya sam kasa fa obaya no o se ene. No sistema na elaiso. Okofa oba akufra okucha ni nso o party. Ai. Se wa bayira sem no. Se wa bayire. Ya jini sika ne ma no. Ya jinisik say ya kraza akasa 6 million na 3 million ya jinisik ane ma no why e de aka ne kra no boy ne de wo mo kire so wo ma sende ama no na emom ge ne say de wo ma sende ama na nke be ma na so no odo nso de akwa akoto bibi de ahyem entinisik ane ye je ma no why okay ya da mo ase arofo mo yese ya na ye nso yetia ye kono Nyankopon hira mo wate Nyankopon nye mo kese mo chitaya mo wode mayen Nyankopon hira mo ekina ye be chiachia mo ekina de ende ye boja ye final ene ye de be damase ni mu di bronya okina ye boja ye final ene ye ne voice the choir for no Ghana ena afi family fuei ye be bode mu kese pa ye nya asem ketwa Nyankopon hira mo ena wie yi udide
Amisa Anthony Amisa over Lawson Media ene wanya afeko e de aka onfie ho amenya me oso ma happy birthday osire nyankopon hira na ho bambo nyinkyere ene nkwahusan se enya okese. God bless you. Aja kwabie nana ya di dwuma di nesi ne we are the last show in the year 2025 china de nyankopon ya adoma yi buja ye ne ye bebo ajai aja nyankopon hira